yen eko an yenim se wode betwa bosumi so September bosumi Akoma FM 87.9 Kumasi enche akakra bi akatuna bro na chese bronyo na bronya ho frama no na eboyen yenyina yempa ebo no se nyame ebeboa ye no ayi afiri musuo ne esen bia emo na afe no asan akọ abetu yen ebiem na emom no enawie ne America kire won se ema enipa bi a womo ewo wo ho ema womo enwene sese wuni ho a womo ni ho a wo untumi enye bibia ema womo enye womo adwene se we die so yeni ho a untumi enye bibia da bi kaisafo ne se ebra Akoma FM 87.9 Kumasi na pepepepepe ebra wo hu womo na wo ye wo niema nyina pepepepepe aha enti eya kai wo mo esa nyame nhyew ene awie yi na akoma mu nsam dwumadie no wa wonim fridwa de ba no nyizi ubete bobole bobo na chese amaga ne amaga hyew ye huna maga hoho ene ebayire sebenta ewo fidua yi emo na hyene nso emame se wo behwe no ewo wo phone so a either Facebook and also YouTube and ampo TikTok enti phone no Facebook no yakoma 87.9 Akoma 87.9 Akoma FM 87.9 Akoma 879 eno nti bomodin amo amohwe ye YouTube na wo hwe but on subscribe ye bomodin say wo be subscribe ye page no ama ye no amia bell ne so eno nti no say akoma mu nsambre no eso eye 12:40 no a you will get notified na won so share link no e de ama afofro sanso ena mo amohwe ye e wo Facebook no adaroma eya na wa my more stars my plenty as many stars as you can eno nti miemia so fe na efa emaye ubeja wo comment ho na fe wa share your program si e de Akoma FM 87.9 Kumasi enu ntimo share Maa Akos great family ya share ato akoma mu nsam platform no eda so menu aba abenaje na wo so e de ato happy home group ne so sanso and charity foundation and also elder so fans of Maa Akos ya den so ya de ato so Niki Pizza fan club ho enafe Akoma golden ladies and ntino bomodia na ehye efamaye wo hwe ne TV a eye onua TV eni elder ho se enua pani TV 3 no sanso and Rabi 1 TV so ubenya program yi bi ahwe ho 3p garlic mixture Akoma FM 87.9 Kumasi sa pepe so ena unya grow fine mojadro na wono mu a eno so ebesiesie wana waso yasene do so Adipe Information Center ewo kwetwi afet ya wabiem Big Love Radio ewo Spain Otaibo Radio Modern Ghana ewo USA wabiem OPD Radio GH ewo UK Free FM 97.5 ewo Tachiman Manager Ima Dachehene Etwa prese awie sanso enna wodwani echere asopa online radio asafo pokiska ewo France make us say one so abiem ho ha atonsu market empaboafom Akoma FM 87.9 Kumasi so atana so atare de wo hwe ni Facebook ni YouTube ono so hwe na de wo hwe ni wonua TV so o wafe na ni kroje ene Rabi 1 TV enonti bomode na so e share program si efa maye na no ye ne Rabi tuntum se wi obi edi nkomo fidua yi mo ne to ne yensa e de friend ni kunu Gideon Owusu ene Gideon e wa ha sei e ba ne sei ayemede sa se ne sei e na no kre no etumi epie Mervis assignment mo ha wie na pom to say me bibia bokode me e wo free hin e ba ye Pacha mi free Cape Coast. Me pacha mo anu so na be ma no wa nti Akoma FM 87.9 Kumasi na ba ye be ma ben e na wode ne ba ye Bacha me de mikru Gideon ene bai. Ukru Gideon. On na to nchen. Bacha. Ono a. Ye fa be ma foforo bi amai. Bacha de bi ono a. Kwadu a wodi be bo ukru Gideon no. Na no ya tie bi nti bomode na ma ye tofa bo kakra. Ya ye betumi ate ase ye nkwe. Bacha. Kweb dunyo meka ne baako. Menenet nae Bonidin Pacho Gideon Menenet nae wa ye me ho ade Akoma FM ye japade ye wo ma enti ensem bia sisi wa aware nim keka ni nyina keka bi kire yen
ensem na yes de mu edu na me bekeka good ebi ne say otimi friends no abomidua otimi eye niema onomsa na odidi matem koshini sansani dwamamoni ashawoni ni nyina okeka kire me enti saa niema na ekoso no na me se mint na ware ne ho bi enti meja master me niema me kom ma me ho na me koye no ejapade na eyeye no ose wo ma me bi eno na me se menti ase ntia me de be dan 19 year sancheche mbabi a wusia no de cheche ma me enchiremu kakra ne yenko because ensem wo mpa ma me enchiremu kakra ensem de bi wom eno na me patie no adan ase na Gideon ba ye me hu ye ase tension ase you are feeling uneasy make us also member boss so we start na yenko ye duru ba bia bepema meka kire okay mate ene ye sha ase no abrante na onibi me kru Gideon na onibi na misumi nibi na me meton bread nti me ni free kumase ya na ye ko osunyane no oni hwe woda one room mu nti anom na ode me kotena ye kono ye free ya na me se kura kono obe ye adwuma o so me na mtua lolo fe me ye kodruye yenko ye kodruye no nso saa hwi ni ho enti da bia mia na me bibia bibia mia na me ma akohumo se ye bedidio bibia mia na me enti mia ashase ni mpo na maya yi kakra bi kwa wale asisi ameba menya anya hwede mani de ba kumpo enti eja obi se ablante ska anya de obema obi nkakran kakra ne ewom mitombo float meton pure water meton bread bibia meye na se mekọ baby se mekọ pa adwuma na mekọ mikoduru onum na se madam ne famia meye adwuma ne to aso be se 1 week e sa blantie kọ madam ne so no kọ didi na tem no madam ne pam adwuma no se e bia me sori ahomache because bread adwuma se ubo na enwumra obeto na ahomache enti me sori ahomache be 4 me ba nwumle be 5 me kru Gideon kire se onye obi amane no aduane mane sa time no enti agise mejai se adwuma ne na metena fie abla kon manso nim na me so se adwuma no so mentimi nye enti mekọ afa madam no ne me ye fine pa mekọ akoduru me ye no waye nanim basa ubisa na wose me kura be didi matem da bia na me pachew enti one day bi mekọ ani bu afu apam me na mejai bread adwuma no mabe fie mama be chibo fruit bo fruit do so me am me chia na mekọ akoton magazine o ma komenti nkra me ensan so ka ho sika na yesen meton a neska na hye ina eja bese saade a adwuma no so sika na hye ina yesen mesan akọkọ adwuma foforo na mesan ye kire kra de choba me konyae no abrante se ahyawofo ena ye choba adwuma Gideon se de an 224 ena ye choba adwuma eti me bi pasa me bo adwama nti ena me se me ye choba adwuma ma asam ne ye mareho eye meja obefia na sa mesumi wo fia obefa da me se be chance kama otimi bo ma na chance na momoa me ya shawe ni e tutu ni e dwama moni e okoba shawe na wa sheda akra se wo kwa adwuma obekọ obeba na ade asatum wo se me kwa adwuma nso oboa okoba shawe na me se ade a wodi ye mi de mani nyi ho kra nipa nso wo ho no me sa na me fere me ntimi kwa mpie na me hyede me sa to waye sa na se me bufu na me ko hyede ho no ma wodi ne wuhwima okọhye ne papa fie okọhye ho no ma bi won ma 3 days kra o ma fie ada obeba no oba the same thing no oba be ye nsuo bi da ya ase ho no be ma itimi kwakutum nsuo ne ye ko ho no no o mo se ye mfa server nkom ye mfa mpaboa nkom enso abrantie mimi hu nti otimi kwotwitwa nsuo ne mpoa o de server tuntum nyina ko nunu nsuo nim e de mpaboa nyina kom e de ntina pesa bibi ye me ma ya obone ben da bia okokanchi ku nsuo ni di nsuo ni mpoa ya wodi na chi ma e ho no mo ne
ensuo mu na ekwanwa ti se wugina fie no ma me okwa ya mani di na chipa me pese me hu de wo ye nti okobia me gina na me hwe de wo ye obekutu nsuo ni ma ye yesa owi a na ne buafu na oba na okasa na oba da bi nsuo to kese pa wa ba be gina nsuo ni na ne yakopon nsuo etoi Samiri Mavis so okwa abonten na so bi chan 20 pesos cramp na de to nsuo no ma agrada ntin na pampam ne nku no owie ni wasa odi nsuo fofra san ya bodua ntia ne de na misuro pa na me se ade na suro da bi me asembe no kan ye no di wo se eno di na usuro pa na je asem na okan bodua no na wo yo ma menyo bet me wonua mema ade asem na okan ya na usuro o se sebe me bia wanka se bia apart from nua mema mo ko oyi wo mu free man ka me en ha me but odo mo nyina ka ho me so meti we kan sen se be me bia cha 10 pesos and 20 pesos crampo eto nso ma nso aso mesi enku enti e wa na me se na o edenti na me no to na me nya obone bia na obie wa no bia na wo bo me dua nti wanka hwe na otwi farms no kwhye dem na de chia no patututu me fa afun na me frɛ me ma me na me ka de asi nyina a kyerɛ no na say na so wuti we nyina ho enso mo obi amane na me say say mo na me kan say awaresem de ye nton enti bibia ni a me fa ma de nhye de enti me so ya na me fere say be ma me ne to no me njai no so me sa de na asema ba betu dwa na me wi amasen atena ne ho enti no sa na ya na me fere eno osi we de anya fere asem o we de udi agura ubewu ena osuma me na bae na bae no abranti beba ama ya da ne dua na me kunu gi de wansi fie ho 1 week wansi ho da ya 1 week na me na ese wo bekọ nam se ne o me enko yehu adanse ni panifo ni ba ko ho ti si ye kọ ne ko kyerkyerem na de obetima ya afa wanya hwe amfa wo de a ne ye kọ ye kọ papa na so wonso beka ne se na nse de Gideon starting ne nsan re de o ka na asem a enye ye o entimi de minya abotre na me nkọ na se wo frɛ na so nya na de obeka no obeka kyerɛ me na am se o we de ene na enya anye ye because obesa atena ha bi no nso so me kura me ntimi nsan tena bi na nipa me ba ye krampo no me hu nanim enti obae so obi na kwaka kye nse ye beko sesen yo okay ena obae ho no ma ena me na se na aso ada we hu me ana me de maybe say ana me hwe no asa wasesa ne ne ma mbisa ne se okwa he fa ena o si yo ene de me so me de bae ne se wose wa bonibia enti opese mondane okay ti mondane wi a na afede de wo ne aka okay mi modua bi mi ehu ani o mi modua na me na se we ehu ani o modua se nti asem na aka no pa che se oboa na oboa omwa se oboa de a ene sa de a kyerkyerem den oso ono de ono wo modua woni nkyemu bia na se wabodua me ba efia fompo se wabodua enti sa de a dane o se ono de onna ne na mo te compound house na mpacho efio ye bi ma han okay enti sa de a maniska na mo nyina mo nkọ na mo nkọ dane o se ono de ne sika ndane dua iko ye hwa dance ni ti sika ndane dua timi na ne ma miska hwa dance no bodua ba ne sika de na ne dua mpacho ane timi na ne ma miska ena me kwa mi ko hwehwe papa bi ena o dane ma me ya ba ya no so won ti ase ma me nkọ efi se makwada ne dua na gu ne so ena me so me se me man kwada ne hu ne so me kwa ye no me ka che papa mi cheche mu kire no enti o dane yin nyina because me ne wo ma me ma meku enti mi de ma na ne hu so ma dane ne nyina enti na me yenko ena me fa me bag ya na e baketo na o mu no na o tam no na o de ne dwane to ade ne dwane na me se na bra akraketo na wo de ne kọ no no sense abre no satambe se 2 years oba na be ma pacha oba obede na wait matete no nti fa ne ma me wase be fa ne ma na o de ne koye ena sabre so na wo saying pacha 3 nti o de ne koye no na ba ko de otoso mienu no panini ne same na o de na ba sisia no nti oba no so otoso mienu okọ school nti me so ma ankra na so me kọ school na ko fa sa oba no na me so me de ba na menim na ye kọ cape na me de akwa ne koye me de ne koye no
Efri dana ye ko ye bedu ebesisi semre wo mai wan sidi mpoda. Okay. Enti se mo jan. Mpacho me de nensa ama no. All right. Na wo ka bibi se ebra wo hia be man. Na woni ne ho tro. Woni hwe ahuno. Aha wo ayi wo tuda ogida metu sre. But oya ho ade. Pacho an. E ho ade ye no. Wan na fa ho ka? Mpacho ye ono a. Ono an fa ho ka? Mpacho de tie ne se ne ye do afu. O ma saase. Enti ye do blo. Eblo no satam na bae pa ene body na ade ti ye twa eblo ni sika na enya ni nyina ene ode koye satam no na enye sika bia kese enti na motwe mpena kakra ansana mpacho an oba ba ye ho ade enti adwuma na mo ye no ehun sika na ode ye ho ade no okay na wo san ka se wo penuaboro ye pa enua dodo mo tena fie sen Akoma FM 87.9 15 years. Mutina 15 years. Okay. Inti nuya dodo sign na wo beka say be man e bo wo 15 years aware no mo. Pacho. Be say 2 years ya na o sha ase o yes ah. Inti mo worry de no nte sa. Be 2 years mu. Why? Na obe starting inti me fa say mo worry 13 years na de. Wanya hwe sa na bibia akoyie bibia da na akwam woye na sade se bema wo so ye wo de se oba ti 2 years achi ena sa menti me ho ase no wo bo adwaman ne sa ne mane mane be fiti ase okay na wo worry wo kasa na wo se ukunu yi ase onom nsa ne ade ade wo worry no na onom nsa pacho no onom nsa brebe no start no nsa me pacho na nsanya was starting so obubo ye kukuntokwa ya now no de tieni say ashas no me hia na fazem ka say me de be ma de wo sika na da ka mu se den kra na onom nsa mempe ebi say me tensa center na me efe enti be mai why ready so be ware me ene me de ensa de mempe o wasi yo me nsa kwa minim nom eti mi gidi se no onim nom na no ompese opese me ware ni nti ene o jai sa na ma enti mo ware ye na di se ansana okofa ne suban bone ye nsa nom ma eche ya kra be sen na nsen ya yawo ketua ikra be 2 years mu ani na o start obi a onim nsa nom mo ware 13 years 15 years old but 13 years no wa no nsa 2 years no ene no onim nsa nom onim nom no onim nom ma no onim nom pa enu tu ne ho so 13 years ewo se eda one day bi ho no ma e bia yakwa ye ya ba na wanom o ene de me rako pa ntina manom no ejidi se wo mpa bi mfa nrewra mu because na no wo ka chem se bema no na wonim nsa no machire no obesua nsa no ma da bi me mpa bi nrewra mu da okay ewo ma na so onom o se ene de me rako pa okay enti sa na esa na wo bisa nsa die na me wura ama wura ho se ebi wo ho a ya kwa ye fra yi ase aba ebi wo onom nso a ono atan onom no aye di wo bisa na wo se ena ayese medwuma se me nkoye nti ama me wura ho te ebi wa mbisa nsa na sika ben na wunya anya a wo de kwoto nsa na wo anya bi ama ya nto aduane ani wase me se me koba ho no ma omutimi to bi che me ena mzi na mpa no ota cha no kan chen se wuni di enti on first kan mo ma na de enti na nsa mom de wo ota cha na wo je enti wo worry be me na wo fie sen me pa cha be na wo fie sen 15 years so wo fie sen si am 30 is it what 30 pacha 30 years pacha wo 30 years ena wo ne no worry me nyane me ya enti wo worry be ma na wo 15 years pacha 15 years pacha wujidi pepe ene wo ada na wo sua adwuma unko school no awofo etumi ma be ye wo ho ade at the age of 15 years enti dam papa mposi wo mpen no nje na masua adwuma awie na mapon me ho so nti na meye meton bread said they make ya na mkoshi abranti me bo na usua adwuma na wo sua adwuma wie na mapon enti uskosua adwuma bra na wo fie sei mpacho me ma nko school enti bra na mehwe me ho na minnim ade no
na me ka che ma me say me nima de nti say me ko school ne kra me hu hye nti on fa me ko sua adwuma sa nti me be say 10 years na me sua adwuma nti wa ko school ni dru hene mpacho Jesus na hunu say wuni ma de me nim hye ene spell udi ma me hwe so be spell ya me spell udi ma me hwe Mavis spell ma me hwe oh Miss Rio spell udi Mavis ma me hwe so wuni ma de VIS Mente VIS okay so why are there what spell udi okay spell Akoma pacho biti Akoma yanko Akoma FM 87.9 K O na ne bro for you say and a bro man the bro for biti oh spell it let me spell it try the bro for you say yeah test one match so on my dear sand what to school so yanko spell Akoma ne bro for Akoma baba choriti no what to me aka ne bro for you say untime right ayaka okay well yes amra yani abre san ye adwuma no bema na wodin Gideon Owusu okay Gideon what did you say 53 years ebra wo kwhia Mavis na wo fie say worry 16 years ni oh na just say me kura te so 16 years mo worry 16 years ni ba kan kura 14 years me woni mu wo fie me woni mu wo fie date of birth yes Sam 14 years date of birth yes Mami me date of birth date of birth me yes me 6 May 19 I came okay and who were 53 years say ubehunu ebra wo worry Mavis no won fie say mama ho no ma hu fie no ne ko e chie na me call hu ni fada na o my sa 5th May no but years no na me nkai o my 5th May no na o kan years no na me nkai o no chese papa chese wa anya birth certificate me date no ko me say teacher ni bi na on to the date no de man ye be say ko ye Ghana card no to the date no de man ti ho no okay fi ho no kakra and ya wo ware yakora adan eja gidi open nkora ensre mani abre baby awesome sre wie e chere say 53 years na me the total timer also not 16 years or 30 years not just no over 14 sabre no open nkora mama ashase ne de na minim mfie no te chiri ansa na mbe hu mfie no sabre nso no na wafa yefunu a wafa yefunu ansa na mbe hu ni mfie Akoma FM na woni mu mfie na wodi no koi ese bia nkoda na oye virgin ana we hu sa na onye virgin sanse no kura ka kire me se oni be ma bi kura atena e wa kra oni ni krom ni boy bi oni ni free kumasi akwa kra nti oni na atena na nkodu akra na odija na chiridi okay Mavis abo kwa edu bebre na no ye no di nkomo awie ye tie o yo em se mfie du nsie ni ameka se mi ware Mavis no nti ye ware ye nyina no problem bia ma de di kan me adumani a me bodan so me kosu nyan kora no me wo estate bi wo ma ye aduma be se mfie 9 capital estate e ko na nam so ma me di nya plot a me di top plot me obaye no me kofa no baye na me high dan nti mko ye aduma wo capital estate mfie 9 nti hono na me pay slip ni bibia me fa no kora me ko party ni ade director ni bi party ni ade na ma nti na me di ono nyina me ye ko nti ne hono na me ye aduma nti me ye aduma wo pa enu achi nso if say down louvers ni nyoma nyina no minim ni nyina ho aduma safua ni ade nyina minim
na aware no ye gusua no bibiansi mbom de Mavis kra kwa na kofo bibia ni dia wade 87.9 Kumasi tie wo mu na plot no ho asem ba e ko nya plot no je yes e bebo esisi kakra na etu nya de bia na betimi aha dan na de di kan no me fa no na mahu se wo de baba de se o mo ye adwuma nti mene ni susu hu no so beton asomade no fi ase se o na me se asomade na hu sikasem no e na ano odin nti no memo bo budwa ke esoma no na mbo budwa no budwa na o ye na du ba bi no se da bi o beton asomade na me se okay se sika na aba budwa kakra no fa free asomade na se na so ne oni na wo fo be de be kasa na o mo aba ne kakra e de asoso na odi o mo ma ne bi so na odi fi ase na odi ton asomade na o ton asomade no mu na no jaye na me say na so okay o be no aduane aton okay ndi say o ko magazine ho na be say 3 places bi ho ha ho de no wa ye aduane ho wa che bayre wa no amoni adua because you container bi su kura ma no na o ye adwuma ma sisi akura mi fie wura your high me dan no kura sisi ya no sa container no wa ye adwuma wo mbe se mfie miensa ni that's all maybe si wo ho na eni kura mi timi tom mo bag na de ba si wo kwakọ no aduane na o timi samo no kwakọ no ye nto no asa de mo na sa ba fie nti ba sa na se ye ni a na kwakọ ye ka na ya ye ni santin kakra no so onu aduane ne nton bi o na me say okay na sisi ni den na obeye 87.9 Kumasi obe woni na danfo bia ka se obeka fufuo ni kan mu na no wajai sa akọ nipa foforo ho nti ho no me kwa na mnim se wajai akọ nipa foforo na me kwa hwehwe no me kwa na sister se ne de onya adwuma wo ha bi o no oya adwuma wo kire ni ba bi ho na me se aden nti ho na sister bi ga bi ka kire me se na oyire ne Mavis na me se an ni nyankopon ka me bondu na me se aden me pa chew wose ofiri ha na okọ ha na okọ ka me ho nsem ho nyankopon pim na me se de mesrew pa fa chame na emodua no na ehwa me de me di twa afi ni su firi no asa ko woman bi ho ewo twa ka kwa na woman bi su ye ba ho di kura me se akoto onu su kura ho na okọ no a onka nti ukọ hwehwe ne ho na obekọ no wo na menka ne kogu madwuma o na menka ne kogu madwuma ba sa no ente se ho de nya de a me ye ho hwe bi nti ye wa 2018 24 August na efiada 2018 24 August na efiada na me ba nyuma nko ba bia na me kwakoto banche me kwato banche no we dey say ka Mavis Mamis ka se bia na se o mam se bia Brighton Nambla wanka ana osuma same se onkoto nam sami tu basket no de koye no ye wo fia mi dwa banche no same so beba same ma ye ho na hu se private car bia ba se car bo same hey gidi onyankopon betua wo ka hey car bo same hey wo ka sa se mu ye obwa car bo same me se menka na abwa na wo se wo kwa ye wo adansefo ye mami nyima no ansa wakata asem Debi mama wo yiwa no mane nsi ma nya no kula no waka no nsi wo be yiwa no ono na soma no bottle wo mana no nsi enko akora yi ye koye na me ko hu situation na akora no wo mo hospital ho no anu odin nti ye ho no na ya dia be no aduane ye be no aduane anyumre be no nan na osuma asame nti me free bank no ba na same ma onkoto nam onkoto fish mla na okono fa basket no basket no fa basket no de basket no nti ye ti fi ono me ti wono kra na me se asame ache nti ho na sister bi ka ba se mon sori ene bobu mram se saba ko so aba ho ye sori ye koye na che se ye ne private car ni dikan san che driver ni no de ka bo no wa fa na de ni ko ye hoji no ene edi mika na ye koye ampanso no kwasem se bia na same dan na enye ena doctors ni ka che se e honum no machines ni on ti se de baji da de bia twa ne yam se man ne nsono na ohu se e home ma doctors nurses for no bo modern pa esa mu twitwa na tade ntina me mpese Mavis beba behu sanse ne yam ba hye no obehu ti se na akwala no condition e be ha no ana me suma na se kofie ko fa akwala no tade ebra na ye free ambulance nsu free nsu atere nya bi wo sunya ho na efia da ntina ye gya ntia nya bi na oba no so obeji 6 million nam se mo menko sanse na me uska da me phone so nam se o mo menko ntimi kura me transfer scan ne ma o mo e wo phone no so ene ye fa na me sister kan ho ti be du kuma se be sa na dwon ba ye ba nyina na doctor ti akwala no ho kai ni no offre te du no mo genitra eto such as no mo dia kwala no koe na mo se ya haye na ho ni ntimi kra me jemi ho tena fom carpet eyi ni so
ties na omato no me ho tena ho na o se entina na me se mesrɛ mu ma brɛ me fisunwa na bedu ha na dwenti wo munya me na ade chia na doctor ba ko se mu wan nyina ho me ti me ho na me se ahomache no o mo de ni to stracha so ba nti wo kura ade chia ansa na wo ba yenso akola keto ahye wati nti o mo se o mo ma onko nti me baje akola no wani mo na me kire ba bi o wa ansa na wutimi akohwe ba bi a wo ko na banagi same nyina na oda ho mama no kwasam no se me bre woji ho ankasa sanse na wa akola hye we na chintie ma no nko ndi pampers de oba onim pampers bo chene me no afi ne ye be wo sa me boni kade nyina pampers obo de he ye woni kade wo ho ane ye wo de ye de bo ni sei no wo ho nti ye ton sachets na ma bo nti ono no okofie koda na abra me bedsheet ane pampers na me aba akola no nti ye kodu ho no so kasa ne nyamu no ye kodu ho no driver no de car bono no sofo bi na jima car no man work and pay ndi sofo no discuss 10 million e de ban se on famla san say car na buy no o mo mre iska nti on famla na mfa de aka mfa ntonu no mo peska no bi aye de aba be kan ho nyam se mate nti u ba ya na mka che se de aba no nti o mo ye se mfi ase to nuro ane ye ko to nuro ya zabi na sa me da nti ye yi ni free red ho na de no call na nakufuado ne yere no aye emergency bi wona de no call ye de no call no ho so doctor ba ko ene nurse ni ba ko nti ho so me tena ho mpo de ne ma yenwura san say doctor sina na ye o ma de ye free no say yiye ko bi tire nti ho pa ne ko cheye ho no ana mfa say bosume me ensa na ne afi ye di ne fa no ho na akwala na ni su ko tete nti ye di afi e wo afi woji konfanache ni kwasem ni 1 year 1 year nti ono no mo ofie tafo Akoma na Akoma 3 months 3 weeks no what if you say sabre no but no on 10 years no what say 4 years ni 24 August ye na 4 years nti no 10 years no what 10 years no face is case nti ma me bi kura o friend say nyame nku din o de makola no nti 1 year mama no confirm che me kama cho me ko yes senior apprentice kura wo ho sanse senior apprentice wo ho sanse o mo nyina eja wusu o mbeto me a eja wusu de yankopon ja wo no o moko eja wusu na de na na wo da kura ne 1 year me to nsuo no ma papa kura 1 year me pepa no me sorry film ni pedua so kwa me ma bio da ko pe me peja akola me sisi achije me dwe sese me bobet sisi anam de hospital ne de ma me mai wa ha matia kase aye ko twae ni nyina wa ha Ismail Brana ebaje ni nyina we no wa ha wo sha akora no wo so susu ma benya yare wo koma wo muso o sisi je wo dwe ana mama ye tena akola ye ho enti wo ba no me so wo togu so no kre eye noa enko nwie na migusu a me ye ho aduro nkakra okay ena ebas ano ye ba fie omu yiye doctor no kra yi mi am e ba na me se doctor se mi be wonya hoodin owo so na me de no se no one year ni na so na ho to no da bi ne hu nuro no e de ama no ne hu hia se ye ma na duo be se na e food ni ntimo ko no mu kasa mo da ha mu ntimo mu ka san se ye bo 86 million doctor kan boy na okaka no ne sofo no omu bre 46 million e ma sofo no ye ba fie no se okay se no na dako me wo ho me bedsheet any pampers ni bi na ya shorto obai beba de mu yan se wa chia be man no Sunyan station Sunyan police station wo de car no wa kwachi no e de no ko ho sa wa mama ne mikro na me ji pampers ni ayi no nti dem tian se police for afrem mo frame na o se wo yidi boy bia ba se o de car bo oba na me se o no kwase na mama me ba no ba bia oda ne nye mitimi nya no ho ma matwa manso nti woda mesira mo omo so na ehwe yen nti se ye ne ko pepre sisi akola na ehu ni a ebe kwa kosi sika sema ho ha no so edene ji hwe no na fom nti woda mo ye bedu fie a de ho bia ye beba ne aba beka 87.9 Kumasi mama ne abaya hia davani osunwan a ane obabi obehia ne bia na odi natem nti de kwa ya ne se ye wie ye nyina na ye free ho ne ya ka 36 million na aka ai si etu ansa na ye free di ho enuro ni ade na etetori kan na mekani na bom ba na skanka si etu ho no 36 million ansa na ye free ho enti adofo magazine fo na we o ma me yo majuma kamia se magazine ho so de container de mabo be 30 nti o munnim ho ana me ba yesu ni oba ya adwuma nti o munnim oba no so ni akwala no e wo ho sa no mo so ton ade nti o munnim o mo pante ba sa na adofo ba ya ma empokura na ho no kura na o mo ho etiti o mo kana wi so bi bo ananyum yente ase fa wo jija na enya asam wa na obi aka bi ama we
Famu jija nenya semwa wo bi atwitwa jiwo. Wodu hu jija ho no mbebo awo. Na yehu adanse fo so behu na we di bi fira na de e ma ni je kura no se. Ma bi fira promise ono so yenim da mo ba asem ka. Ono so ba behu me ba no so koy no so ko bo. Hofo na mane. Ana ba bia Mavis mo so wo tafo ho no. Ono so boy Mavis so boy yehu adanse fo so ho amane nti na omo so nyina so afede na bibi eba. Na bibi eba. Nti e ma yenya 30 Ema yenya 30 million editua na ka 6 million. Ka ne sika dada no na ka 6 million. 6 million no ni yentimi mpie mfidi ho. Na me yesa ne yenko twa picture. Na yemfa nko social ayi fo no meboe. Ni ya bre wogi ni yenko. Mikuta mpreko ba ko 16 preko ni nyina wi. Manya ba kokora me ba we hu nti. Wuja ho ni nti. Ja ho no bibi preko ni 16 ono kola na odware wo mo. Me wo pipe no adem di dware wo mo bensu no nti no. Ni dware wo manya ba kokora na mse nkwa ne hia. Na kola no nkwane nti afede ye ba beduru sunyan a ye bedu ye no nioma bi ikoso enye papa wo menim yire ntem ma me bisa we yansa na wo ka asem bo ka 8600 very good the odeka no ebo akwara no o metia 46 4000 wo nya dwuma na wo da akwara no ho wo nya ska no wan ne twa sa 4000 no 46 4000 na kan ayadofo magazine for we dey ba bia 50 cedis we dey ba 40 cedis na asom no so ewo mu so we dey ba massive nyina akwa de bi be boa e omo bua tua bi ansa na ye be yi akwara no so 36 million no no so sa omo so 6 afa 6 na se ye de boye ho na me yese ne babies se ya bre wa anti yenko twa picture nti me nna ko twa picture ye de ba na papa panin bi na obi school ni dan ye ne boss ni boti enje mi gusu a me boti enje na ono kwa na de basket ma me bai o de chair no se me fan koma ya o de ko school e na o friend me o ye fantini no se gid na o tiden na me so sisi de nke ya yi enso me ba no ba bia o da no ni ho ya den papa nti no o se sela me fan mre fie enso wa yi na me nti mu hu se ye ho a kire aka se simi na nke ya ba fie no so na nka nkire me ana me se ya ko twa picture po se fa number no kama social welfare for no na me no nkasa na me nsane ma na mo nkofie ha no no ani wo ye ni papa o send 7 million no de buy se yemfa 1 million yemfa 6 mom yemfa 1 million nyeka ska mfa nkosunwan na me se yehua ho na wo Mavis di bese o bra ya brent de enne no yeka se kosunwan na me ho preme se me bozu ne yeka se kosunwan na ade be senti nkofie nkoda na ekofie ne koda nti ebo ye ya ho boa yakopon ye ya doma ho no kra fie ho no ya ntimi anko se ade achiye no kosiara na kola ne yemunu kosiara na yesi befi na kola ne yefan de ni se na toilet ontimi nko ntimi ye ready sem pese me ko asoro pe na masikri baby akola no de aye ndise sade no koji nti mama nko na mse okay nti me ne se mi na ya se peko pe na toilet ne bae afi na ne yefunu no aye mre nti ama yefi kumasi ho adwua efi kumasi tafo adwua da na ekosunyan yekwa ye na mu no o se ye huska nyina asa afi ne aba bedu nti akwai se ye nibi afi na aye se ablabo na sa be fia ablabo a sha se nti ene se sa ne te dia Mavis se no me no fa adwen bi se wo do adwen be mam dia edan ne chamber ho na one room nti yemfa chamber ne nyina yemra ho room ha yemfa chamber no emma ne kan gidigidi bi wo ho a ye de atuatua na de be ka no so fridge wo ha yemfa fa ne o ma nyina fa ngum na to nsu to aso to nsu nse ne na wo ye ne na o se ho na se wo koda akra ne ho afe e wo gi no na Mavis na wo nya dwuma bia sabe no so kumase on na ebre mi besiti ne aduane ne ma no so ofie nyina be di kumase obi ansan ko sunyan bi o me chese wo ti akoda ne ho hwe no se Mavis dia wa meda akora ne ho a wona na wo ti ne ho akoko se ye yi akora ne free hospital tell me bisa Mavis se sabre na wo ye adwuma bi a wo de support be ma ne hospital ho na man pacho de bi adan na akora no so no nsusu na afia na ma wo ne be 3 months ketwa na asisi America na no no susu akra nti niti na misumi ntimi nra ho no nti se me kɔ ho no ma enwumre because genie ma no be shiti na ade na mikosi a ade chia no pa na de abre no na me de aduane abre no sika to aduane de because be me ye obekɔ akɔ ye adwuma no no da akra ne ho ma de tene se me ma me
Tembia no send miska ena edan no so mede ma han Kumasi dan no so mede ba kuma han eno ya de anti mede ba kuma han sa chembe ho no da bi esono Kumasi dan no tafo de na eno me na na be ma yesa busu afie oh okay nti wo de bi ma han na me ma men so me friend bia na o ma miska ye nto aso nti ma wa ba sa no ala yedi ne omagu na ewiase no de minimum se enso hwe ka se ba so bi ho e ba nto ato aso yedi ne omagu fridge ma afeda ko pe fridge nya adwuma dina asabe yedi ne na se me ko sere obi na oton ne oma na o fridge no mu e de man ene ko sere sister bi na odum ye na oton ne oma na sabre na sister no ton ne oma ne ntimi nkura fridge no nti na o so da ntimi ntina fie na me tete pa chance ma hu se o pa adwuma ye enti me yes anam sister se waton no na wiedia yemfa bi nkoto moto no ase no efa meto fridge no nanka sanso ye adwuma na ka kire me se wo de se adwuma de wonya biu eye nsu adwuma no wonya biu na mum wakonya obi ane ne sa ko ye ba fufu na me se be ba fufu se mu kwa emoa na ma se be we ka ho ani panan na wo na o ma ye adwuma o magati enti me srew Oda ba asem de fato nchen. O say ti di oka no. O say e say di obetimi awrem kakra because wo kwa chiri. Wo say wa na wo kodi wo mo watem. Se ba adwuma sabe atutufo na ye ba adwuma. Omo wo ho. Omo number wa ha. Omo kura sunyamfo de omo hwe dindin de omo kura se omo be frɛ. Omo number wa ha me de be ma mo. Omo se omo de tudwa omo se be frɛ. Wan kodi na tem. Me ni na tem. Me say okɔ me ye bi ma adwuma sisi akura. Na na ya de ko ofi akura makoye bi adwuma sisi ya. Mami yuma ye na dwuma kama enti wa fa de wura mbom se wo ba dwuma mini kwan bomo a mentina fie wo ba dwuma fue David mentina fie ya wo kwa ye ba dwuma mentina fie mi so la me koma dwuma wo mentina fie wo kwai me koma dwuma me ba no me koma dwuma me da bi o me piano yi o se ebre wo kwa akoto okosua pa no wo bai ebe ye dede e ma pa no wura ne pamo mami pa no no enye me na me pamo no enyam na mkoye dede o ma pam ne tie ne se bronya bere ana pan wura no oyam dance ni obefre bronya ana pan wura ne se omra meye adwuma na owo na hoho bi obeserve omo sa bere so na ne maame afi bi aba beso a o maame onana ni nua ma no omoba o maame ni onuanum na be di bronya no wie e wo ho e no ma sanso adi omudi bronya no wie bronya na chi no new year ansa na o makọ ndi sabre no no so ye aduane ma ne maame mo enti wa nkwadwuma ana pan wura ne sin no adentina mi misibla be hwe me pan no ma me na no so ma so nkwadwuma sa ete de pan se ndi ma mpa che ne fo ka fie ni maame wo ho na me fa fo ne se me de koma pan no me de ko akohwe se bia me hu na me de fo na koma na pan wura no ho ndi na pan wura ne ka che me se o pan se me yire no na me se me mo ye den ana o si me yire mra me hwe ho ma no no me hwe ho ma no wa ma ntina pan se so nko te fitam bia mpe bia me frɛ no na ho ka dia sa me frɛ maame no me discuss wo dia wo ne wugina ho no o ka asem be maame ne ka sa cha wugina o ka asem be na kyerɛ maame no maame ne ka se na me se sa na kyerɛ ma ena mi sa kofie enti mi ko fie no mi da bi o ka asem bi kyerɛ bia kyerɛ maame no o so pan se no ene ka asem ko ka ye ne ma obua onya no kure o ka kyerɛ maame ne se adwuma ne kura oda nyankopon asepa no no kula na ena ma atam na da no be ka kyerɛ na me sa kwa adwuma na maame ne gye no kura mpo no ono kura nko oba ho no ma ba be bisa maame ne question ti oda nyankopon ase maame say apam me asam o kan ya no ti mi duru ho no ma na maame ne say eno so oda nyankopon ase nti an ya bye bye me bi say nya no kura say maame ne kwa etie kwa maame ne sa frɛ o say maame sa frɛ o say kabra be adwuma na say once opam no de nya de obekɔ bio me si me ye dansi maame obi a wapam wa obi a wapam wa nka be sa kabra back maame no hosi say me sin nani ne obra me o ma me pan no ne ne ma chips nya de bless am sisi am eno de woye eno de maame no ka yam say me yi makoma mu nyina na nam de adwuma nti o sa fra opane se o so opane se o ba sa for back o so nya bio okay me so ebra maame no se pan no na oye ho adwuma no o discover to be o de be support fie no ano de okay enti maame ni bufu ye no se bia wo ye kunu na se adwuma no a oye no wani je home because o de kakra be fie maame ni bufu ye no wo so kopa maame ni che o me anam se o ma di wa wo ba me kan fa ono ye fantina di wa wo ba nti me de ma enya no kra na me kunu ka no enya no ho me ni maame ni number
ebi o sha obefre ebi o sha obefre na me was say me ni ma me ne fantini e na yesusu no ye ne fanti for atenti fantini to opera ma sempa papa enti manya mia mama onu ana ode abufuo ana onu ana ode abufuo so onye bio ma me ko sa fe no so onye bio Mejidi pa mama pacha wa page man me dia bufuo say ja enti wo na ko pacha ho se me to asem no so a to bona me say me sa ba ko yan sa wato so tisa ebe hihye kire ye beba na time no aso choba no so o se choba no de wo ba ho be ye dede choba no kure choba no me ko ho ne ntia me ko ho ne se me so le no nan ene fan wa kwa adwuma no oba no nsia o me ye aduane mieni obeba no afrem se to aduane bla na ma ton kra doko na ade na wono oye ba no won kukuru won chichiri kama kora fama nti yes anu na ha me na ka chese me bi se duma we de emboa tiwo nti wo no so be ye ana ma me bi mi pa che o me bi ma me nkasa ana ma me bi na wo nti ogumi so na ana ma me bi say bra e kwa o yire fa so kwa adwuma no ya na ye anajo dodo nti be ya ahomache no o kwa akokogya no 87.9 nam si yo mate nam no kasa se me ma me bi ase ma waka ni sunwa hanso ayehu nti wo de o kwa me de we si basket so ma kwa mama me de me si basket so kwa adwuma no nipa na o ye na adwuma na kasa ba no num ne fa nam se na me bi se wo timi ti adwuma mu ama no nine de na na me timi ni me wa to adwuma wura de timi fa no to adwuma wura me pacha ma me kasa me kwantama sa na adwuma wura me na me yan kwan me na me yan kwan chama wo de ko no me pese nka wo ba na okwatan be no nine fa 430 enti no adwuma wura na nkasa o ma adwuma ntam ti sa no nine fa me sere o se obeti time no so aba form kakra na wakobe ye nunum ende na ade a chia wie emu ho na omutwitwa akola bi di sha fridge mu no omukuma akola bi di sha fridge so mote ho asem osunya ayi ha ana afi ba sa na afi na onkwa adwuma ntem bio enti na afi enti wo kwa no enti ho no dako mi wo fie ana wo de bema na akoya wantwantwu wa sa adwuma no ho sa asem na akoya wantwantwu mi se ma anya wo so be ye enti na wantwantwu so le apo na okọ oba nyumra sa ni dako me wo fie nyumra na wo de bema aba me fie ye friend tutu o magazine ho na de naba mo ba na me wo dem na wo be di bench na no transe mo di nkoma wo di nkoma wie no na asa solija no kwan na me say me na papa ye oba ye wo na mane wo so wa ma oba anka ono e kasai na me say wa mamba sese na nya hwe se na no buosiefu no me kasa obeka na he na me le pie koye ni kwasi ya na wasade drinks ni pan no ni no ma na wasade abafie ho na me say me baby ani o me kon de mintia ka kire be man sem mi hia no mfie bi eno ka kire say business same be man na toto san ni onu akoro na ana me say ka kire be man sem mi hia no mfie ha bi o eda ye kwakoye ga voting ID card no of from some guarantee man but sabe na ma dwen ko so say mi ko na sabe makro na akọ guarantee ama no ma ya wi no so anya obi ama na ya ama no wa mo mane mi ko duru ho me ne black abna ko duru ho ye ko duru ho no ye ko duru ho na wa guarantee ama na wi mu aye ne bibia wi na so okay guarantee de mi kra me ji ma yi ni mi guarantee ma nipa 4 di guarantee de enya hwe na mko but sabe makro no mi hu no ho a no de no nti ono so ne guarantee ma no nti o de ma fa ma dran ko ho nti odi ne bad etosu mienu no odi ne bad etosu mienu no na season say o ma fie obi o ana so odi ne be ban na abachina kwasi ada no very good o ka kire me nti kwasi ada no ye kwa adisuan no ka kire o ye ko je nche no ye ko se be woni wan na kwa adisuan ne me basame ye kwa adisuan no ana o se onko me na ndo ko bi ni ye o starting time to me chai ban boni tu fa ye wa na ne wu ye da na me de me pa chew o ba no abebo mi na no abeye o kan asante o ka asame same ana o ye ko se be fa me enko asole na me say me nkoma so me come matter this be fa me enko asole na me le same ko ba ye ba ye no ofie me ankasa ti ade tia no pa no na me call magazine for penny ba ko e fe King George onum no boss woni ma me na oni no wo fufu no boss King George na wo boni me sole ma tia me ko na no wo me ana me ka tia King George say King George ye me yire di abema bi e fe tutu me nim ni shop odna ba me fie mpire no me ko kan na kokko ya kasa o me ni me visit nti me pa o chaw ka che no on kan che no say ana o say de bla wa kan ma ti me ni be den e be for na me ka che ne dwuma na me nim asem ti na wo susu say wo yiri Mavis ene tutu ewo bibi ye o mo twempra na ntie na mo na mo no e betim di bia say tutu no me manfa dwumani am say tutu no me nim ne yire o wo yire ne fa ho enti no na ntie na mo ko no me ma bibi nsi ansa enti sa asem ne ba ye me bo papa mane no
bra ka se waja wale na me modern san ba mbo papa no buta me say tim ko to se be ma no butun so ana na me say aja sasa me ya wo kan de no kwasem no ye panyini na me so me nkon ko he me ba ahaya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumade no eno a eno waso eguso a wutie no Akoma 87.9 wo hwe bi wo Onua TV ena afensu Rabi 1 TV Facebook live YouTube live Onua TV etwa wo mo ho abasema kakra bi achi yento aso di mama e ba sa no me mu me friji ba e ma ye yarefo me sisi abeka no ho akora nso ni ahoden and this say wo so aso be boa yeso say wo bu afu say makogu anum ase wo magazine akoka ka kire mo ntino o ko nam say o maybe mesrew jabi bia manenka waso kogu nanim ase wo magazine wo magazine papa na me ko me ba ma mi nrem kaka Mavis brem me ma wo koye choba adwuma no na wo ko breben ma mpacho na me ko 4:30 okay na waba breben na ma ba 2 o'clock 2 o'clock na say area 2 na wo ba area 2 me pacho an choba no meta ma no 4:30 am 2 o'clock na wapon 2 pm pacho an bema 2 pm de se obenya braba no aduane ama ho mimi so oba no so etu oba 2 pm no wase sa to aduane bra because want to be no aduane me wo no oba tambe bi en confirm once na oba no num no fa no nsia also na wonim ni tu no de opon ho na sa tutu no opon anu akote na adwuma mu anything na me di tutu no report come my no pacho Gideon kan okre wapon na wo ba no ni ba fia na mada 5 o'clock Gideon ma nti mi be fia no kure o ma na me ka che no be fia na ma be dwale na mada because me so rentem o ma ko homa ani wo ba fa fufu ani be bra fia ma me bi ba wo se abonte aduane ono de oni ono so o ma ne be ni bet se enkran post school ba men krani po school ba na se woni wa enkrani be di meduane na me di aba no bet so beto na se enkrani ba pepepe o mu ni aduane no akota aduane abonte o de ablo mo me ka cha say identity scan de mo ta aduane o first scan ma me na mfa nya aduane o ka cha me say mi sika wu me uni bi da ampa enso wa ma bi so da onye le kure mama mfie ma o ma ba se ya me ka se kure o ko mfie abode enye na abode de o na abode me se o jai me ko top rekonam nyina na mja ba okota na yesa ne kwa do ma ada obeka se menya aduane no wa se me se wa kasa fa kodwom okotoba na se yeye aduane nam nimu obekọ ba ho no makodom sa tonam aba begudi de so no wadi be ma na oni makohoma bo be makohoma pa mama mi ana me hwe na kosise tio na makohoma mama ye maka de ye okuada ne de na ye okuada bia ma fa man bia 40 Ghana de kodwo kodwo begu ho okuada bia ye 40 series o de babeli otoba ire to ni o menya to mo 40 na ne 400 million. 40 cities. Oh my God. Aye, 400. 20 cities mienu. Ay. Sabe? Ajagi. Na 40 cities dia kodwom ko. Ye hono no. Tio, mama ye hono no. Ye wo body. Ye wo banchi. Enti no se e ba se okwakoto bia jenne eni makonu ni ma kete ana oto de ba fie. Obeyi si win makohoma. Enya no kure. Na nka onya fufu ntina ho sei. Ma nka onya kakra kan ntina ho sei. Ma wow. Nka onya fufu ntina. Ma papa. Na mama no ho aye fa ode to sa no. Me na ka kire wo ware no aye twa. Me do no papa. Me pena sempa no to sa no no mpema sem. Wo do no. Me pena pa. Minya no. Bla ma wale we. Se me yire no minya. Me ka me kire o. Sense ma wo. Obeka me ho aye japade na ka le betimi aye. Mavis kasa asem no nkyere mo. Mavis who address who could hair ma mpacho facha wa ma asem na shime pa Gideon facha why misro facha man kan address who could hair wa ma asem na shime pa hwe wa ma asem na shime hwe sisi entwa wadi egu mi so no so wunya no minya no mama wa ma ja wa wunya no fa so de nsa no ba ye enye kwa fa so ja wale wasu wo twese kan wa oh da mama bi cleanse ye kwa kwa ebi cleanse da mimi kuta bible na me ko twese kan hwe wa the bible
Bible na kata Bible Kristo ni pa. What epuno otimi tutu na nadu enti na odwene me ho na we dad na be ye me mama what to mama that be che ye me tu puna na me tu akwan wo na me no dad mo na me tu puna na akwan na mama o kan san se me pa so mo ma me drop wo ha kakra mati ti don't worry o say wasi fia ma ne papa enche ye bia papa ne ma me na ba betenem eti wasi fia no onya boss wie ya dia o se ne sisi na nya me ba na o me ba no me ne nyina na te ne ho wodi ho me yam mint na abla me ba no enka me ho wan kasa na wo soma akora no wo soma akora no ye wadansefo akwa yie wodi sika asoma ne se o mfa nya lolo fe e dia asoma akora we se ono wonko kasa wonko yankwa bambe kasa wodi sika ne ma akora no se o mfa nkotua ne lolo fe na o chena o mo bekwa yie onu so bekwa yie ne bi ma sa atam ne ndidi yo wotimi iska de makura we se onfa nkoma ayefo no mfa ntua ne lolo fe ye wadansefo nyina etie me so mbeka no kula na so mfa bible nkata kato we na so mbeka no kula asem obi mfle no church mami so ye dan se wodi sika esuma me ba we se onfa nkoma ayefo no lolo fe ai eti sa eho no so okro sika okro so nti maami a wogina ho no ne se na akra ne ba betwa mu no na driver ba kuma ne kwan so ma ne kwan ba ku yi fa no de be ball no eti de ode be ball no no na o ma akra ne so o ma akra ne so na akra emoja na nsu nyina pie sister na oton mo kwan no ho no we madam fo o se wa no se ja ne to o se eh Jesus akra yewu ti me duro no mi se eh ba na me be o se na minim sa ya oba no na me se me ba sami o se eh ne wanyi ni papa enti o mo de akra ne ko ayi hospital wo na mi so mi kem sa me ko e wa na o frɛ me se me nsan mechi ma me ma ho me nkofie nkofa ba shitimra se na mo kwa no no makofa ambulance o mo kwa no sa bra no wa wo anya sen na be 2 months 2 months kwa no nya papa nti no hye mechi ketekete nti me kwa ofie no me dru fie na mte ambulance oh di me twam me frɛ na wanfa me sa frenti me kwa sa me mpa boampo ma hye wei te say black and white eno dia ma hye the white na wanfa wa de ankasa wo hye batakali ma me se kwa na sister bi se na ifa na me o kwa wani abla hwawona ase na me sister ka abo me basa mi o I say oh na ya da ko si se ho de be ma na ka ni nya ko si se enye me na me suma no enye me na me suma no na asam so o ka se driver ni no me de ne ko police station ma me de ko police station che say na obo ukra ma ne say wo che driver ni ma na ma ne say na driver ni no ma me kumiska me so mi ni mo o ma ni ska so fa akoda ambulance de akwa no hospital wo nyina say driver ni na tuya e blai so ama mama ne aden na wo kwachi driver ni no wo kunu enti no aden wa mo kunu a wote akoda no ho amane yesa bema ya wode ka boy ya be ya wo hwani menya no ti meche no aden wa na mane obeto me ko ya no pa no boy no so beto me wo ho nti obeto me o me na minim no obeto hene obeto me hospital ji ho enti oba na me kunu che say bla ni o taxi driver ni na me se ne me enche no na se da bi minya abote na me se da bi we si e case tu o se ye enche no kura na case ni de now in case say wan hwe na say wan insurance bi amakura na mla ni na di na che se car ne bo akoda no na munye police case me pacho da bi na munye police case me pacho da bi no de ya wrong ya anye kula be sin ne me kunu yinti ya nye ma ama wo ma fo mo ho adi munye police case me pacho da bi ma mama de ko ne say live nkete anoje no diska wo send 50 police for no Tio mama ma ye nipa boni ni am boy nanimu ama me ma ye nipa boni ni mama ane o report no mo report yi me ko report ko boy ni ko ho ko boy ni ko ho very good mama enti boy no a o ma ye che ne de eni se wo de boy ko edu ba bi obi that is the right so what na o writing by police for you say no police for you say drive o money me kasa na me ba no ba bi oda no na me say e emfa sem nto na efrigi ho ba de obi e me meka
Yamra mfa asemna police station na de o se omo ye no. Ma menka o de sogu me so. Ma boa. Ma ne ase ne se. E ba sa na mimi koye case no. Omo mo se twa case nim. Mimi mo twa case nim. Police station o boy ne ba yo. Boy ne ba ya nkomo ba be chi no. Ah papa no kram kwato ne bu afu. Enti wase me fa me kunu namba ma nam se da. Me kunu me ne na kan se me bia. Efisa kra be da ha. Me hu ska bia boy da omo twere dra na me kunu dra. Aje se me frɛ me ma me na ma me so wotete. Sisi aye koko asifo su. Ai, wo frɛ wo ma me. No send this guy. No gina ho. Ba don kan chan so mo de ka bo akra su di sika. Eno na ye me ya eno de ma me di ya wo ma. Eno na ma me di ya wo. Eno ma me di ya wo ntitam bia na me hia me hu boy me bomba ye kwa na me kese boy no. Because ade ode am na me ja. Ah, adentina boy me enchi wo de me enye case ni keke. Se na be ya o nwane nkọ ba bia. Wo se da bi. Ye twere dra na na ba won sem kyere me. Ade se me maame enam so ma ye kokoko ba ko asenfo so nke ye koton. Me maame se aha wo de ye mfa nkọ ma obi ni enjiska. Afa ya na e ba be so ame agi kokoko. Na no wo be mane. Mamu amane. Wo mane sem koko. Mamu amane. Da da no so me de ba mamu amane. Mavis. Da ya me boni e wa ha. Me pa so. Boni e wa ha. Se woni na ko yi boni e wa ha. Sika no mo de ye den. Me de minimum busa no. Ma minim. Yes, oni na busuafo na ko ye. Esa abusua. Abusua koko. Ti o de me minimum o re. Minimum nuanom dia. Mama ho de minimum o re. Nuanom no so e ba sa na ye o ma rem to mu nyina ati asem mu ja akọ ni maame. Sa na ko ye. Sa fama obi. Na sika ka na fa hwe. Akra no. Me pa cho. Wo ma ntwere duro ama wa fra wa ma Mavis ankoto duro da me na to no ni nyina. Da fra ni pabani ku ka sa e me ya. Ti mama se Mavis ka tell me say o bo akoma sa bring the mama dia. E ho de metina se. Say so na nu aduane di blame. So say o de aduro sika ba gi dia enya no kure. Ani se one year. Ba akoma sa to aduro. Enti so kan sa dia meti wase. Good. Enti 1 year no. 1 year no se na wo da. Minya juma very good. Wo nya juma. Ena intimi misa wo say na wo sande ne sika me to me because obi a wonya adwuma de ena ono so no wo foforo enti wo bisa ne say sabre ya me wa ya ma lucky ya me nya sika ma we eyin fa na wonya sika hwe ho e de hwe little baby wo bisa no mama de na kwaye de ho de ne kwasem no mamusa no exactly enti enu bi na e bia na bi enti o kan sa dia mo de ma wo wa no ena no odi bi hwe fie na mo so say odi ko tuto nuro dia na nuro dia me enya ne kore no on top pampers ma pampers na adofo ni ska mo de ba ni bi ni e de to ma asaba bi kra obi to pampers ni bi kra de be chen mezi wonu na ye pampers ni bi so mo blay be sisi na mezi wonu mo fo timi ma blay ska say oh ukwa ka che sister Mavis na chi asame ma ye say ye be ba be hwe no ma blay o mo ma ye nipa boni ni wo mezi wo accident moment man kwade because wan ka enya no kure magazine for that friend enya no kure mama magazine for enya da de ya sister bi oye dum ka peta yete o si kwan ya meyire o si meyire kwa aji muska min kan baby so ya lefo kan na abono no awuja no mfie mienu ni mama mfie mienu na uja no mfie mienu na uja no na ma hwa kwesa akwa mi na yo ni wonya de adan na mebo mukoyi akoda no every hospital ebe fie no sana munyaye dabi okay mumma ye reason ema awarija ye no eba ye na ye hudie nti a wukọ na akoda yarefo da ho na wanfa wonu moma nkoso oba ankohwe no na wugya na ma be ma de ne sima awade ne gui ye wi aye beba ompra no a na wo hwe ne so a wo de wompena timi ba wukunu fie ba bonkomo wukura nim okay ade ne ma mugya ye mama de ma ye gya ye no ye sa magazine ho na okoye na sa be ma no o se makogu na nimase wo ho oso ogu na nimase makogu na nimase nti onware bi won sa mi kwa na mi so ojame ko tutu ojame ko ware tutu aya Akoma 87.9 FM ena mi bebi sa no tutu no ye beba ho just free reba na de eja no emu ayese papa na ye beba hwe wo be yi mpra wo kwotwen ye beba hwe asem wani kuru ka ye fa mpra twen ho ye nam so ema wodi ejai awade ekoye no enra ye rabi asande me message audio bi in fact na audio no
areho kakra ewiase eniemasi ose osondaye na obi de abonitirim na nanite wanfa no asem to kwadwuma odu ohun se ne ho inam ye no basa ampaniam pa omedru fia wabubu agu ho onye hwe odafa akon wonye hui ontumi nya hwe ene odafa akon na asemu eto aso no eyasem bra ye starte kwaku nyameche letter kwaku justice letter kwaku and say oti na nkrofo mu donate na oti ya na say adanse na ba no say ade we de yes kwaku na ontumi nya hwe ba say watena say na oria enti no sika no de ba no nyame mu ano obompa yegusu say nyame mu ano na ontumi ensori ntena say na ontumi mpontwe ne to ase like they said your oria na ohia bibia watumi akofa because obubu ya na yere ne manyina na yere fankora ne nyina e de adwane ti akon no kwa na dademo ti se otumi sori mpo otena se ti said your kwaku atena se na oria ti said your little kwaku awia ya bibi ho betumi akofa dia to aso enno na yebebo ede akyeremo no empaiba oboye egu sika no so de Sunday ye no eye adwuma ananya adwuma yenko meso dai se me mesin ma so dai se mbokwa adwuma ma omudi bi abo no wodi bi abo me obi di bi abo me wadaye mu ma ko so ampa so ade chena me kwa adwuma mebe me ni siblinya na me be fi ade be tia me timi sore ma ko 3 years ni me tinye ma ko so me bubu agudem tra me so la tase kura ye den na yankopon adoma me hwemo kakran na ka me se me se ni skaidi ni ska me se ni bi madam bi ba be ma me 30 cedis no the bon paisa gu fone so na me se ni 20 cedis ma na me ka se le to kwaku otna se yankopon ma me so me timi so ren tase ko bi yankopon ma me ya ba ko so no kware yankopon ni mu ni me boss ampa na me so me timi didi o sa na mo ende me timi so ren tase ende me ya me timi kemetu asipia bon tin first na ni nyina kwa me timi ye sa yakopon hira opa eya na etre bia ya na ye menwanwa na eya na san eboro ma adwene menti ase so na se meti sa akra bi wo region ni mo ba bi afi bi dura wukọ ho a wukohu akra no a wani a timi kọ ahokyere mu adwuma timi ba timi teka mu a omo ye news amete sa asem no na me se ene san kura no omo didam na men so many me team ya wo ye nana bia ono so tese akora yi a mu kwa akohwe ni ya mo so mu kohu na kwaka mo asema kire no na che se ano eden papa e bia o wa dance die wunya mfa wo de mai wo betumi ede aba audio wo betumi asend me message wo betumi ede wo de aba e wo 0245 301462 0245 301462 0245 301462 enfana goro emema ji echinyi pa but emema di adanse e wasemu de na wonim se eye no kre trodo aya kuma 87.9 FM ye basisi a na afei ye ne ye Gideon and afei Mavis abetuaso ene Gideon ewa ha say eba ne say ya me de say aseni say ena no kre no etumi epie Mavis asemi mo ahwie na pom to say me bibi abokọ de me ewu free hin e ba ye pacha me free Cape Coast me pacha mo anu so ne be ma no wa nti Akoma FM 87.9 Cape Coast ne ba ye be ma ben ena wo de ne ba ye Bacha me de mikru Gideon ene bai. Ukru Gideon. On na to nchen. Bacha. Ono a. Ye fa be ma foforo bi amai. Bacha de bi ono a. Kwadu a wo de be bo ukru Gideon no. Na no ya tie bi nti bomode ya na ma ye tofa bo kakra ya ye betumi ate ase ye kwai. Bacha. Kwa dunyo meka ne baako. Menenet nae bonidin pacho Gideon menenet nae oye me ho ade Akoma FM ye japade ye wo ma enti ensem bi asisi wa aware ni keka ni nyina keka bi kire yen ensem na bi asisi de mu odu na mebe keka good ebi ne se otimi friends onu abomidua otimi eye niema onomsa na odidi matem
koshini sansani dwamamoni ashawoni ni nyina okeka kire me enti saa nneɛma na ɛkɔ no ɛna me se minti na ware ne ho bi enti megya masa me nneɛma me kɔm ma me ho na me kɔɛ no agyapadeɛ na ɛyɛɛ no ɔse wɔ ma me bi ɛno na me se menti ase ntia me de bɛdan nti ni yie san kyerɛkyerɛm baabi a wohyia no wode kyerɛkyerɛm ma me nkyerɛmu kakra ne yɛnkɔ because ensɛm wɔ mpa ma me nkyerɛmu kakra nsɛm deɛ bi wom ɛno na mepɛ tie no adan asɛ na Gideon ba yɛ me hu yie asɛ tension asɛ you are feeling uneasy make us also member boss so we start na yɛnkɔ yɛduru baabi a bɛpema mɛka kyerɛw okay mate ɛne yɛ hyɛ ase no abrantie na onibi me kunu Gideon na onibi na me sumi nibi na me meton bread nti me ne free kumase na yɛkɔ osunyane no oni hwe wada one room mu nti anom na ɔde me kɔtenae yɛkɔ no yɛ free ya no se kura akɔ no ɔbɛyɛ adwuma wo so me na metui alolo fɛ me yɛkɔduye yɛkɔduye no nso saa hwi ni hɔ enti da bia mea na meyɛ bibia mea na me ma akɔhomo sɛ yɛbɛdidio bibia mea na me enti mea ahyase ne mpo na ma yɛ yi kakra bi kwa wale asisi a meba menya anya hwede mendi de ba kumpo enti agya obi sɛ ablante ska nya de obema obi nkakra ne ewom mitombo float meton ayi pure water meton we bread bibia meye na sɛ mekɔ baabi sɛ mekɔ pɛ adwuma na mekɔ no mekoduru onum na sɛ madam ne famia me ye adwuma ne to aso be sɛ 1 week sɛ blantie kɔ madam ne so no kɔ didi na tem no madam ne pam me adwuma no sɛ bia me sɔre ahomache because bread adwuma sɛ wobɔ na enwumra a wobɛto na ahomache enti me sɔre ahomache be 4 me ba nwumle be 5 me kru Gideon kyerɛ sɛ onye obi ama ne no aduane ma ne saa time no enti agye sɛ mejai sɛ adwuma ne na metena fie abla kon man so nim na me so me sɛ adwuma no so mentimi nyɛ enti mekɔ afei madam no ne me yɛ fine pa mekɔ akɔduru me yɛ no wayɛ nanim basa ubisa na ɔse me kuna bedidi matem da bia na me pa kyew enti one day bi mekɔ ani bu wafu apam me na megya bread adwuma no ma ba fie ma ba ba chibo fruit bo fruit do so me am me chia na mekɔ akɔtɔn magazine o ma akɔmenti nkra me ensan so ka ho sika na yɛsɛn metɔn a neska na hye efema kuma mu nsɛm dwumadie no ɛnoa ɛne waso eguso awutie no ɛnɛ awie na yɛntoa nkɔmɔtwetwe no ɛso enti yɛwura Gideon wo se modi akra ne free hospital ba yɛ no a ukɔka tutu ɛnwo asɛm no ɛno ɛne ma Mavis egya awade ɛno ne ma ne gya awade ojidi ɛno a medidi pa wo twempra na ukura huna kan wagina so egya awade mpa kyɛ nyɛ nokre tutu no ayɛ ɔde mpa kyɛ oye yadamfo keke kwan yadamfo one hwan me ba no kra ka ho because na me ton nsuo o magazine onom no bo float bibia me duru on ma otobi enti da no o se same oyare ye manhu ne da wa be fie nso a me hwed me ama nipa bo ne nam se an ne wan kasa ble ne be ka kye no wo ho ene o se yo one day me ba enti Saturday bi ma fo adwuma kra me be fie na me hia no na momote ya na me say fie na wo ne ye nkɔple ko na me bom say ni machi na o se bedi wachi ne nyina ye sre ne yekoye na wo ta bia wo kwasha papa fie a ebi mpo a wo ma ntimi bi wura fie me nim sa wo hye dem na me say same o se na me say ne wanya wo na pie ble ti same pie ble o se da tutu me kunu say won ti ase say me ba na fle bla ne say da me ba ne nso in fact obuade pa sebre ojina o remsisi ano o chia ne pa be ka se da ono de sa na otie enti ono obi a friend danti nam sa na obra ya wakwa ya ni tifia wonim se sa na ono otie enti ade enti na ofra obi da de a won tie ase nam se amekra me minim se wo hye ho enti bra ene mi kunu ni o no bra impo de minim ho na mi kunu ra dem wan ka hwe o kwa no oda na ni owura de no so bra impo de minim akonta
or friend is 3 times when feeling am so jai na ye den kan de o kan some better some na apeden we are me hu o no so me dem pe pan on drink na am say same ni pan na be fie so o be so ade as pan on drink o say and e wona kuma ma no kan no manifest no koye ti ade chie na Sunday anwumre basis na de pan on drink ni be fie o na am say eh pan on drink pan on ba ko drink ba me me ka se okoye shopping bag bada what dey be fie Gideon mama wo ba ni man say no de ba mama ani man na yes ma o be ma be de na ka odi fancy provisions me ba na aye dia ne dia to sa drink na no kana pan no na biscuit ni nyama ba na menim ba bi afri ya nka ho pan no biscuit ya nka ho ma biscuit ko nka ho me pato na ba sa me yire ko shopping na ko top pan no drink na biscuit na ma mama yi ni ma me no sa nka me nka ha me o sa pan no na o de ba ye no na wo so ni sa o wo magazine very good na magazine so me ma na gu ho ma so na ni ema me no me yen say me busa no first day say oba no say na man yen say o ka kire me say wa ma me ba ma enya no kure wa ma me ba ma enya no kure ba dem so me fie me ma so ni so enya no kure utumi ka kire be ma ne say ma ono wa ni na say mo o si wa ma me ba onyina ho kura ma bla ne nchia no kura wa enyina ho o si wa ma me ba me busa na de kura on so me trans di nkomo kakra nti ma enya no kure ana busa ma enya no kure pa no ene na de kita na de ba ye no me kunu de ya bia nsa me ba na de aduane bi me kunu je de aka to fam tie tia so sami wa ho nya kola sami wa me tie bia no so mama tie bia no so bia bo me ai tie bia no so bia bo me tie bia no so me ka sama no dia ya nya no kure nya no kure sami ya kola mama sami mama sami me kasa mama sami me kasa sami ya kola me timi mani tie bia no so da na ni ma tutunu hu ya mahinu eni say wo ba ye na me busa say tutunu be pe de no ka chem say wa ma me ba we mi sa me question me bo me ko ro tutunu ni say me wadam ho me na me fie me fie na to me na me sia o na tutunu je so yire ko no na woni ho dabi e to ba ye no no wa ba but wa hu so wa ba ti ko de ne wo ji woni be ma ni wo bibi ya na onim sa woni fie no de ne ba ana mama me de onim se woni fie na ko de be ma na ba ho de minima adwuna na woni tirimu de na so wo so ye that time basa opeme masam ni ade 16 years unhu ne bibisa okay mama bra na imedi ni ko sunyan foforo no na me free kumase am be ya adwuma me fa na de ko ye no ni ya adwuma asem no na enhye da anye papa nti no me ko pe school bi se ka se ye chiche mebewa de bi se me hu ne se odi ba ne so ye mama sam okofa taxi driver bi and I'm saying no ma me kra me okofa ne sen me wa adwuma me ko pe no I was school no no okofa taxi driver name pena and now okofa ne sen ofa taxi driver no de ba adwuma mu na oba ye no se ono be ka kire me say taxi driver no tata tio taxi driver na am say ai we ba ye de sa no be ntimom no ka kire ne say wo kunu ka kire ne say wo kunu no wanka ama dako me ba mbeto sa taxi driver no e wo me dem we ya trofo man bufu no we ya trofo bufu me na ka tell sa no sa no me nya sa da mami kasa me mami kasa na okabi mami kasa nje hono mami kasa nwie na tie ne ye ne hono mami kasa ne se no uba wale me ma fa ma se me no betram prank me ba uba wale nti sa boy no sa boy no nam taxi driver nam se no wa ye ne ho ade da bi na me ye ne ho ade nti hono mu se ma anyere me ho taxi driver ba ji me bi se fi me nsem nti wa ye wo ya de ana me e ba sa na me taxi driver na me ko odo kura ko ni fie open kwase wo mavis odo wasi ni kam kura ko ni fie open kwase pen nti wo ba ye no se that day na o fa wo na ko do ba madwuma mu no ise so odo ba street odo ko open kwase nti e ba sa na me ansa na odo ba madwuma mu wo ba ye na obeka ni nyina kire me na me say na me tie boy no wo ba be ma de oba kwa ni fie odo so be bo wa mane odo ko ye no na mavis very good na mavis no ba na obeka kire me so obeka kire me na me say boy we wo nti e sa ma owo same no meni mavis ye de akwala ne ko hospital boy no hu say ye gina kwan ho anka ise say me gina na ise o gina no hu bi na say de me de ye nti no na me ko menim so no na wo be ka chen say boy na last time o ye no na okọ no
obey na me na ka chem se boy ne le ko na ho na hu taxi driver se na me makota na se oguru so wo me yire ho a adam de be ye no enti na ususu se taxi driver no so no yire da ya na dabi on na na ne mo dem o de ne be de ho very good what the taxi driver no ko wonu ku o de ba ho nya no kure o asema me kuru ka no kure bia nim na kure na me nware no enti me nim se kon bia so definitely one here ya o de ba jinu because me fa no fu kuma se no ko ye una be fa no ko me na fi ko sunna nti se obi oh ti ala le fe de ne sei wo de me kwa nya nti uko ti ala le fe nti no uko ti ala le fe nti no se wo ti ala le fe akodu nti wo de ko bi o nti so ko fa be ma foforo what do you mean one kind of kure what you all fe nti no ma ade o ya na ya mi hu me nwanwa me hu kure hu ajiru na o be na no mi say wo kunu sa taxi driver bi aso pe ma aya no de no mo ye ko na ye hu no o drive no na me stop here can stop in o hu say me na no twa na me say blana da me kan asem che na ye no na ka me pe na ka me ka cho say boy wa se me pe Debbie aka me ka cho no e da say na wo kan Debbie ana wo ka say me hu na me fa be ma da na me fa be ma very good na me nye virgin enti adenti na ka me ni obi akoni fie na ka mba be ka cho say enipa no onye nti hu na ye say e ho na me hu say nti ni kra na ho na ma me ye fast e ko ye no ho de sanse bia na wakoje masim waje masim nti na say very good nti na say no so na ho fe mo nti na say me we fast na ko ye no ho ade na me na ohu so ye ware for dia ko say bia me de no kokra bia na me ko dada no okay na wo feeling insecure like wo be yi wo pie kwa adwuma wo ye pa no wo kwa adwuma wo ye ba no nkrofo ba ho bedi di mema ho ahodo na wo susu se wo kwa ye adwuma be me bi bagina free wo nsam ana dabi adwuma de so ntimi ntina ma onya na sede enti na no ye sa no onya na sede dabi na wo nsuro ni adwomboni bia wo ho because ase wo che wo be yi bebre ni ntia me kasa ne se na ye nyina ye de bible tete ye ho ntina me nyina adwomboni man se obeye sa de me nyina kwa asem ka nyina na ne ye de na bagina adwomboni man no ma nya adwomboni amma no tutu de so gin adwomboni tutu de no kanam ka che tutu se ma o ma fie ho bio e na so obema na ba e na ma me di hu abufuo ko ye complain na che se me no dia se wo ka che wo kunu so obema na ba enya me ti me kwa asa e wale no me mu no o so baba ana ma se so fa me ka che tutu se no de me ka sa me fa o na wo ye se ma wo ko fra me nyan se na ba mu ma ya ko bia ni na fa chen we na de abon mi wi aba be chirechirem ma ya ko kura mi wi na ba be chirechirem kasagu ma me di o ka che kagu ma fra nani mi fra nani na ba ware no nti nne no o de me nsa bre me on pa me bio o ba se o pe okura na da se no so on pe na me se asa nti nsa no kura na me nsa bio o de bisa fo no wo so so ya kokura na se ma ya kokura ma de tie ni hospital wa ni nyina ni o me ada me ko na me nyale me ko na me nyale o mansa me ba ni ti me bie na no ka ma no sa ada no ma me de me what so for mini e hospital mu o ba so okuru na dan ho afe ni nyina ma ye nyina na ye tse ne ho oso no na dan ho ye nyina na me dan me ko fie ba no be aprani aprani ye nyina na ye tse ne ho me na me ka no wa wo foforo sa kwata nti ma no omo pam me kura pass so me kwata nge situation na mimi hu akwala no ho no ono no esanse na oba behwe na continue wa hu ni sa enti na ma ode atrimodin ja akwala no 2 years enti na ma me kasa sa no 2 years esa akwala no na mo nyale na me jale no na secret from me yi se me hu akwala no na de enti atisa no se me ma hwe akwala se 2 years na me jale ne bibia enti na de adwumbo na sa parent mi se mimi wo me pra kwa me friend ka we ni ato nchen no tutu de na waka no tutu de na waka no so mi di bia no kwa no mo wan si di kura da etu ba se bia no Mavis ni abetre tutu de na waka no no na na nfa na waka no ntia ma me yes oye ya ma mbufu ya me sa de se mi dwale nkola mi ensa mi dwale ketwa no e dwale sa agiko police sa mi ko nyama ansa na ketwa no na ko ma na wadwuma mu na se ni nyina achi mi ye we nyina achi na se still me sifa jai unu obi kunu na ntia na kira so ankofa se ma mleme a wo se mema na ba ha na ba china na adwumbone ne wanya no enti se wo se nyem bibia no tutu aso to apra na mpangu apampam wo se de Mavis se nsuo to apra na mpansi mapampam Ono na bodua no nti tie wo se wo omutra ye ko buru ni ya bebre oh mama die di kan nya na owo same no se ba nyima die nya no me na me hu bi da owo same no die di kan nya no
enu ye wan aduane onu obi na kontokwa abaya bi ene nya no na second one we ya obodua yi obodua nam se ye hwe dia pra na no be de ebekunu sanse me meti won masua pra na ho nuama ntimi ni pra na ye ye hwe dia ne be na wa fra na se mi ma bodua ntina na ne ba na obehwe se dua bo no chechire mu wie na na oro panini na hu se wa bodua na mu hwe ma me kwa adwuma na mu brechi ye kasa mu wa bodua enti mu mo ni dua mi mo ni dua no ne bodua se bibia apra na nyanse no mu wa bodua ma modua but wo se mu wari wa bodua bebre me modua mama we kwa ye usali dia tifia eko gina nsuo ho nsuo ye fa nsuo no po mi oba ye no me kwa wale no ko na ekosi sai no mi na matwa bula man krofo kwa ba be se nsuo ni Eda mi na tim afi bia mi na tim. Wona ati. Ama yesisa nsuo ndi e bia. Na eda na me ko nsuo mo de ko mi ko bili nsuo ko bo bia sese. Wanyini e chen Mavis kakra. Enti wato pabuo wo fam. Wonim se abrante e enya no kure. Enya no kure mama. Enya no kure ka me ne ngoma me mu yansa. Enya no kure. Mama enya no kure. Enya no kure. Ono onima ho ade wo mpam. Me say na wonim se abrante bi Ebenum Zahara man capsules. Adi ajo yire free wonse. Enya no kure. Wosu woni mu die wompem. Me pa cho tena sema 1 minute misro. Manita sema. O say Gideon. Me ka san wosu woni mu die wompem. Me so woni ma ho ade wompem. Woni ma ho ade wompem. Mavis. Woni na ho ade wompem. Oh ma ahode de obi. O to me. Patran. Kama. Oh kama. Enti ade na akofo tutu. Ma me body nkyere o. Me wi a me betrase. Me pa cho betrase na me mu modi bi nkyere no. Se na ho adi ko yie dia ene ya wo ba mebo number 1 wonimu no a no wa bo mama ne yeso onimu no e ho na abehunu sasa ye wo Phyllis master ya otutu number 1 master Kofi number 2 master Ghana master Kwame Ghana boy number 3 ubeyi mi ano be ma oba yanko Zahara yo mama ko meda enu na abehunu sa me wo Phyllis yanko Phyllis di obi mi obi uti adwuma na se ebuziabo Zahara fo ya je adwa na mama ne tua se dru kwada bia ya je adwa ya pomode ho nsam na ye de ebre mo na pomode ho nsam ye de ebre mo no ehu hia sanse nipa bia no wo a na wano no maduro ebi ne ye kanfo be ma bi yo wote ha no ye se no ma ne gina so de me esa no mani age be ma ne be ma gina so de ya sempa no kwasam e mampa no so na ne gie ba na e Zahara man capsules na ye sa adwuma no wo ye be ma bia na wotie mi apedro we bi no e chese na mema nyina secret enie na ye nka nkyerɛw enti wa wo je wo ben yen a ni a kyerɛ wo se wo be me mo aye mmere wo nkom yenu baako no so a wokɔ no so kora won se baako bi wo ho a ano ɔden won so baako no kora nkɔ yie pe Zahara man ne bi ne no nom ono nom a ɛboa emasisie ne mo yɛ den bɛma bi wo ho a ne bɛma sha ɔnom sa aduro we bi ya na course ne bi ɛba obi wo ho a se me bɛma sha doctor metimi anom bi an wo betimi anom Zahara man capsules na emom nya baako wakoto atua wo nsa no ya wonom baako no wie ya pese bɛma ne mo yɛ duro number ku mienu kwa ne miensa so no e na obehunu sampa be ma ne mu apagya Zahara man ene kodwa so enso to enipa foma na efom emefom na ma na efom de koma ye kunu nom wo ye be ma nso a wanka sanso koto bi nom na entumi emoa wo ebi a wo low sperm count ututu enkuma boa me kan sa wo te ase wo ntimi nyinsan ba ohunsuo no agene pe Zahara man capsules na wo de Zahara herbal mixture aye ni nsuo ya wo de be me ne capsules no won fansu kan fa me ne Zahara man no say ye ohunsuo na agene ne ntimi nyinsan ba wonya Zahara man capsules ne bia na wa pe eye Zahara herbal mixture na wo de amene eye Zahara man capsules no eno ye for low sperm count for no nko a wono mo a eye adwuma kama ya ohunsuo no emu be ye dunkwa bebam ebetimi anyinsan ba kama ti Zahara man ne die ye memedro tatahwe se wo pese wo be memu ye den obi wo kwa no ye adwuma den eye energy booster eti wono maduro na adwuma bi a wo ye bi ye adwuma den bi a wo mazi upegya na de bi a wo tena ka mu che chika akwakwantempon so ba pe Zahara man ne bi ebre bia ne da oka mu na wonom ekenya wonom abeka se wonom energy drink awodi bia de bre ne pedua no ano odin na aduro ne anamu nsam ne yenkane nyina wonom na abehu na adwuma
Enti yes wo house ya Fred doctor. No kore. Ewo 0246 348 334 0246 348 and a 0248 569 335 569 335 afa Zahara Herbal Mesha and in G capsules a drone in ye edro we de me se me duru so a na wo se me ma me musu sa atena se esa se duru ne abere ye dini eduru ne charistic fo no na abere ye dini ye Zahara Herbal Mesha ne G capsules Zahara Herbal Mesha ne G capsules no obi a wonum bibia no infections na ekom efiri utiri so kosi wo na ase se bia wo ba wo de ye nsansa wa fichi komu na nsisi so a wonum bia beboa wo ebia wo ye wo ba wo tie me white na dokoro ensa na masabi wase wo no enka boni bia wuyi wa mo ase to ho a eba no enka na no oden unya eye Zahara Herbal Mesha ne binom a ebeboa wo na wo de G capsules ne bi aka ho se ye wo mensesa nom eye Zahara Herbal Mesha ne nko a ono mesha ne nko na eye adwuma pepe ne wo se eye no wo ye bema wo tie me wo de ne egono na wanya wo de akote anasa syphilis wo jonso na bema mu ya wo ya unya eye Zahara Herbal Mesha ene Zahara G capsules binom a eyade se ebetumi aboawo na eye namu yade a wakwa akote no ni nyina etimi afri ho ensansa nyina ehia ase se teta efri ni padua no ani obi wo ho a na ekuro da ne ho ekuro na da ne ho no wa mi ekuro ye mi ekuro yi mu da pe Zahara Herbal Mesha na wo de G capsules ni bi aka ho kane mi enu bom na no hwade ekuro na bewu esan se dro we no ekum infections na yede adea eyemoa ewoni padua nim eba wo a wukuro nwu ayese wanya se kire yade no wonya Zahara Herbal Mesha ne binom a ebeboa papa ebi a wo ye bema utie me wo de no obu wo a wona so den so fitaa bi abeta de bema no wonya Zahara Herbal Mesha na G capsules ne bi ka ho fa Mesha no emene capsules no you are good to go sa eye so fitafifiri wo bema no ne ade bere nyina no ebe chai afei utie me wo ye wo ba wo ye bema wodie no ani aye basa wo pese toso na ye tron kama mesrawo pe Zahara Herbal Mesha ene ne G capsules kane me no bomu be capsules ne me no anopa me no anwumre ne nyina wo no man fa nsu kan no fa Mesha no e fa mene wodie ni aye basa ne nyina no ne nyina be toso ama ho etimi ato Hindi Herbal eye malaria fever eno nso ka ye nuro ne ho na hindi ne de mama ne tua etete aduro ye nuro aka nyina beto saduro na aduro we no enwuma eye no ano odene bia wo ye bema utie me sikire yade wanya bia pe Hindi Herbal Mesha ne bi to be me ensa no ma asientu na hwade o sugar level ni nyina ebeba form kama wo ye oba wo ye bema utie me wo pressure ana woni mo bi a wo pressure mojabro so asem na mekai kanfo Hindi Herbal yi bi fama no anansa wankasa koto bi fakoche no obeda wase wonom no onya ayaresa enhira no wo na abegye eye Hindi Herbal ebi a malaria fever no adokoro ewo mu a na wanya bi onunum nno ya kototo drugstore nno na anonom a na ekona ba malaria ene nsuo to ya pint tontum yi meka sei o sika boso se gagaga obabi malaria na adokoro no pe Hindi ni bi ma no kotobi enu wo drugstore se sie na fama no bububi ma no wonom aya bibidro aya haban oh etu malaria fever na se onom yabo so wahya ase se wo jonso eye Hindi Herbal edro na dwuma eye no eche magic na no obi mi ma ne bi na wonom obi yesuo oyi bottle no obu bi gu ni tiri na ya na sisuo na ye de no se na dro yi na aye sensuo yi na dro we nte be ya dwuma ni na me se ei Zahara kwa Akoma ko bisa Maa Akos na hade aduro we nya dwuma ei woye na me se menka ho asem me da menkasa obi a wonim aduro we no ene Maa Akos o Akoma ko bisa obi yesu na obu asensuo wonyini na wonom hwia afei wonyini na me so wone wonom no hwade wonom ye beye sima beye nko se enu 30 minutes fifire sane no se e aduro yi wo ka yampa na me se ntini atwago se aduro ne ye na da nipa se sika ho adeden enti ye yam ye aduro ne ye se ne beye a wo ta usika na so be ba mfa so ye nti se o ma maka ede na nam cars mu ni ade wo ta ade ba che wo mfa ho biem
anya adwuma obi eni wakoka wasama kire no yenya de no drugstore bia pharmacy shop bia ubenya bia to ye nika mu eti obi de card nam sa Zahara ye nuru na nya no kore ye de no ba bia benya bia to no e drugstore e na benya bia to anase herbal shop bia ba bia bi ba wo bia ubowura ho a wo so pe Zahara ye nuru ni bi ubenya bi ato ye numbers no e 0246 348 334 0246 348 334 Freyen wo friends or doctor ankasa na befa na wone wo edi nkomo 0246 348 334 and afi 0248 569 335 nyame ensha papa minia ba se ene wa bre Zahara mission ne G capsules Zahara man capsules and afi Hindi herbal mission afi yane Mr Gideon and try and come a twetwe no eso na fei eye Mavis okay yamra May edina mebobo ye ne woni mu omo sa ba ko ne de ya ututu no tutu de minim no tutu ho asam na aba ye ken woni mu no okay na Ghana boy so kwa me Ghana boy woni mu no o mazi ho Ghana boy no de woni mu no na Master Kofi so ano so Kofi bia minim bi na minim Master Kofi kura woka woni omumu bia ni bibia yo patchode chese me body no kra no enrege bell chese wonhu wo mo da na wato ani ayera oh ma de bi entisa woni mu wo mo okay aden na ukunu na wo do ne pa mamba cha na me do na do no patcha brebe na odo ne te wani so was started so ye me basabasa na na te mani so die nti na be ma onye basabasa afi obe start ya be yo basabasa eno de o no anu be ma ose ya wo ho eyede na starting sanom mama na woni mu sanom dada Dabi onu mu sada na minim sanom na ya wo wo nyina na wonu mu sada na woni mu na ojai na minim sanom eyede na uchi sanom bra 2 years ni bra ye disa me ko ye man sensem no fi ase no obai ba beduru dem a ukọ no ho angawo enu kura bosumi nsia ansa na sam fie mienu abeka nti fie mienu ni abosumi nsia ni me hu me visi ho da yey like would one free hospital ba fie no ye ba na case ni start se fie mienu ni okọ ye no fie mienu ni na ansa na no e hya ase ye didi mu a bosumi nsia ansa na sam fie mienu ye de ko ye be count mfa se fie mienu ni abosumi nsia ni me hu ba akra ho da uni bi da nti hono ne ehame nti ahase na ode no ho kame me no hono ne fia yesa na mafiri me kwa makope ba bia tena nti se 2 series bi kura me a na makoto bi ne ma no na ma ba beda woni ne dadan kro me ne dadan ba woni ne dampa ba ko so na de ya kura se okoko dware ba wajaja no ho ba beda ho onu so ko so no mu so angan wajeja no beda wo say on safi no da ba beda on no ye wajin se o kono ho so ani rehwe dwuma adu bedi wo no yes nti e ba sa no na ma yese me yi me mpa ebeto fom no no fa mpa no nti me ya me pie kwatena ba bia me ba ne yedidi wie kura mtimi bi wa na ma ne nyifie nti me pie kwatena ba bia nti mu ho no kura na ma me bi no se yaw wonte sa fi na kro me pese odi be kan no bi nti fi se me free holiday man fancy an kama no bio na face 2 sa me mai we na baaye no me de ko doma ni ko na duro mo de ma me no so won se nsa de me fa bi kama no bio nti ho na me bo mo ba asase no me num ya ko du ba bi na me ntimi nyae nti afi du ba bi na afi anu ba ho no me se wo yare wo sa de ye nsa no ma ene mpanifo bebi tumifo ono kura frɛ brother ba ko mo tumifo e free ho na me se okay o maka ma tenam di jaye ene so mi di jaye ni nyina so no me hu ne hu bio ko si se o de ba ya nne me ne de abehia wa ha ya yete e free ho kura me hu ni okay enti bosumi nsia echi ansa na mo ba no benya accident no dabi okay ye free di bae no okay ono e free ho no ba no ono wo na bosumi nsia no a ye nsensem no fi ase se e fi ansa na o ko no nti mfie mienu ni bosumi nsia ni otumi jeja ne ho beda ho eya wo hu ne sa no a eya na ho nam yo sen no kwasem ne ya na e ha me pa eya na ho twetwe ntimi kura nda ntimi nda yentia sanse me ye bema na me kwa ko hu se me yire da ho na ntimi ne nya hwedie nti esa kwa medu ba bi na mema no bi kura huru me se bi kura me ntimi nye
ba no se ne ositie pa me ntimi nya ne ho adwuma nti na wakɔ agya me no na nkrɔfo kra de sere me Mavis ma edi on say be ma na be kire di nti e woto nsa no mu no wonu kunu te ho udware beda se wutie no agyeja ne mema biebie ne mem ma wo so ma ne nkom ma enye no kure kire me ye tie ne se ensa no no onim nom dada one okacha me say now me re grace current ma menya ensa no wo betima menya ensa no eno eyi me ya pa ne da ma adwunim two osa bo ma shawo tutu ni no ana me ka kira wo say me ya shawo dia onim beda cash because a shawo for omjiska ti so ma miska dia enem no na because me ya shawo ni eno ano no enti sa point 2 na ode ye me no eje me ya me ka se ma enya me ya no kure na me boa sa wo be ma pa watiska wale me na wo ba be bo me dede wa bontin se 2 ni ya shawo ni edura na adwo awoso ni mbeda ma o pa kire sen e na me so me ka kira wo se san fa dawlo na boy no fa ko wo ko nyina na wo ka ko ene de me ni no nya 2 ni otimi ne ne kwada wo ko nyina na wo ka ko se utimi ye sa de a pepepe o yele ne me be me se anoma ntakra ba bi etutu ko ni nyina ansan ma enam se ene unim bebu ya wo ya santini ba de ene me so me ya santini ba enti obi antana ne ba bi eno ano no ma asechira ano no so what say me ntimi ka me tia kwanya iso no me ntimi ka bi enti na e wasa wo ka no kura kira ye mama no kura okay ka di wo yira tem so wo ka he me mane pa wa che to bo ase ye ka no kura me pe no kura manage no kura pa ye ka no kura no mi ye hu obey me pa cho kwa akwa fa be ma pa cho de bi wanya mpra ka no kura na mpra no wotie wuyi ni mafidi kase yi so kwa wona wajai because wajina ha wa ma ware afono me enti wo fa ba de bi obey ayare bia o ka no kura ye betumi asiesie ma be ya ba back se de wo ka se wo mra back na se wo ba mo asase bi kura da wo betumi asiso dai se wo na kan na te so ya ba pa o yo ba pa o ya boafo ka no kura obey o ya boafo enti oba obetumi asupport wo ammo asidan no na te se on sheda nye nipa bonesa okay ye ka no kura na bi betumi agya we su de asiesie awade no wo se obey se sebe wo ye tutu ni aya shawoni mama ihu nyankopon animu ni na me ka sei se me yira ma wari ni pa se me ka chenso ya shawoni die da ebi nsida obi a me pe me yire na num se no sitie na makodina ko gina bonti so ye tutu ni okay ene de bi nsida na dan se na aka ye hye no a enu nti waso ne wona ni o ka se ni me ka ye ni se ene na ma e ha no no ka se o se me me se wo so wona me na se wo utimi ni mema foforo nante dia wahu ho na si no nante obodua no otumi ni mema foforo nante dia ne se wo si ono menna na utimi de bema se tutu eba me fie dia na dia na opese o kire me dabi mema na you say something enti ho no tie enti no mama dabi tutu ni mama tutu ni minim tutu fo minim tutu ni debi wo say me nana we di tutu aba fie wo de ya it doesn't make sense me pata me tire ne say oba wo we ba warefo na say wo kunu ba ho na so ne na one be ma le me so mpire ma one be ma ne nante wo say wo di na tema ne ye no nti e no no so so no atem dia me didi ni say me be say one tutu no be nante bio ne sa enkrofo enyege enyini ni se ba warefo ebre wo hu taxi driver me de me pe no kre wo be ka che wo say taxi driver so wo pe me so what you say oba watwe mpena fa tutu emefie ho ne mpena emefie ene hunu say one ya wo ye mazin adwuma ne kunu ni mazin for boys esuban se di omusiti e wo mu beto wa de a wo ache say ye baguru ho anye so miemia woto no no fo me magigi susu da e wo mazin susu magigi susu wo mazin minim se de boys ne siti e wonya du wa ye bad mazin ni boy bie ni wa wo hunu me hoda kopim se mi jai susu no ba we di me pe wo do we di me wife ni o wo do we di se sa no wo mote e enti obi a ne yiri ye adwuma mazin ni mazin for boys wo musu bai okay o to me fa ne boy mafio eno kura me pani atimi asiesie mama kasa tutu ni no obi a wo de ba woni mama me se nye dwaman asem na me ne kan yo me ne onye me visit onye dwaman fo okay enye onye tutu ni so san se oye tutu ni an comment mi na nwale enti ne di enti na no so wona
ana akohoma na wo morning tia mama because yes so akohoma akohoma de bi ekura de ote opu de enya no kure mama chance he mama sisi amtie mama sisi tie o mama sisi he mpamoto akohoma no mama tie sisi amtie we sisi baby sisi carpenter for ye ko by day sisi ya make say ya 100 cedis what they say the befi oh ukwa adwuma ba mama nka say there be someone 100 cedis na wo the befi akoma say na obo ma o say me no mo kasa no me kasa mo de bra sami case ni siye no bra mba sami case ni siye no o say me kasa mo say ambulance e di free sunyan ambulance e di free sunyan de ko ensign kwa wachi ana me tua e ensign kwa wachi me tua e ho akwase akoma say na wo bo mimi de wo se e di akoma say na wo bo mama akohoma no sunyan no yewo nyu ne de bia no 20 cedis no 20 cedis mama wo de bia 20 cedis ma ka kira me say me mo enwumla kwa ma anopa sami we saka no ma ni 2 cedis no ama be ba no ba 20 cedis na me ma no enti ono anopa so ono yi 3 cedis na enwumla na me so ma no aduane enwumle sa 20 cedis me ba ma yenwie wo de me yenwie na we enya de ye benya we so obo we so omo enti eno ye beka sase ya yenya no kra ni frame ma me de ase me feel say wo twa me ntro kakra ayese o ka say we ni oba ya temti no one wo na no eno na ase wo di BBC wo mpese obeka me penipa o ka na semple wo sese me no obeda safa dawuro no kwa bonten mama dawuro ande fa ko de sa dawuro no kan mi bo dawuro sen seba na mo seba no mama me mo sire babia mu seba di no aduane ya di sire babia no aduane di na sim sei ko dawuro ba bedwa fo bam na mo made ba ko ne sei chiri wo bi adwene di enti na awarija ya ne ba ma yi ko no wanyi akra na oyade no na ma no ka ma me pa cho me ka manum sem bia wase akra ne de chire na me be fa ketwa no me ba no ani ketwa pani ne wo ho no me fa ketwa me ma jesem de ni koja obi se na be ya o maje onu so mfiri me se meche me ba no ho enti mama na ehu me enti me fa obi fon na me de frɛ me time no enti me bisa se adan na wanfa na akɔ na agya ɔso wɔn pene ma me fa ne na mfa ne kyerɛ enu ti na me se wɔde me ba ne gigi susu wɔde ne gigi sika okay yakopɔ kura pangu anya adan na wanfa akɔda na ɔyade ne ma wɔ bɛyi na wotumi nya kwan kɔ yɛ adwuma me aso me yale ese wo yade akɔda ne yale adan na wanfa akɔda ne ma so fa ne ma me ne fa ne ma me kyena wo nkwa wale na sɛ wo kwa ware a na wo yiri sɛ wo yare na wo ba yare obegya wo akɔ asa me sisa akɔda na kogu baby da wo so nim baby a ko o yɛ akɔda na wo ko yɛ ɔne me an dabi me nka sɛ mfa fie sum dabi on ka sɛ mfa sum etu ne wa japa me ne wa japa de me ne hyɛ ase ni nyina one ne hyɛ ase ai me ne enti sɛ wanware wa obɛma ne bi me pa chon ai wanware wa bɛma ne bi ɛno ware so amodea pa chon ai wugidi pa chon ai ada wo ka so odi sum wo dabi mama me nka bi da me money bi pa because me ne hyɛ ase si ye ntumi ka sɛ me money bi ntumi nka bi da enti esi awade no pa chon ai woni na ten dabi oyo oba pa pa chon dom oyo oba pa pa mama ye ne niema nyina kama bibia kama o support wo sikasem pa chon ai efie o support na obu pa chon no na obu oyo oba na obu ai no obu before sensam ne beba sa no obu mi pa ye be mu ye be ye Pastor Minsoro one. Pastor Julius Akwaba. Mam Joso. Nana Kri Akwaba. Evangelist Akwaba. Nana Ira Akwaba. Evangelist Yanko. Hey. Pastor Julius. Ma me da se Cheo Pelos antase. Ma bra your friend say. Ebo 2:30 pepepa Onua TV ebetwa wo ho aba 2:30 obetwa wo ho aba. Your friend Gideon. Aha. Hwe mama. Asase wo so no kura ne kan ye ba akopɛ. Kan ye ba ko. Makase aware ho. Obi antisika enware ne tamfo akamfo se obi nkoto nsa emfa mehira ne busuefo nti unya tonsa na odi ko hira obi a ofi se obi nya so mfa so ana se bi waye bibia ire ama na aware no se de tie no se ye de odo ware wi ama onye odo ne di wie nyansa ene di wi aware fi se mama odo no de sabe no unim ni baabi a o na sabio ene mema ne to ne nufu na nanim da dwaano nanim adwudwa saa no ene sabi na no ketwa eno ne che wo
ɛno no ɔdɔ no wokɔduru mu na wohu sɛ saa sɛ bio stretch marks ɛda ne ho nya agorɔ ɛhɔ na ɔdɔ no sate sɛ ɛkɔ na ɛba no si a nyansa ɛna aka wɔ mama hwɛ aberante a ɔtɛ wɔnka nokorɛ wɔgye tufo papapapapapa nsɛm a ɔka no obi a na wobusa no sɛ adeɛ a ɔka yɛ a w'ani anya no sɛ wanka nkyerɛ ne yere sɛ ɔyɛ dwamanfoɔ mama ɔkan meka no sɛ ɔkan yɛsɛ sɛ asɛm no ɛnoa ne ɛtwa bi ɛdedi danseɛ asɛm na ɛnoa mama obi a ne ba ka abɔ no sɛ sɛ nkyɛde kɔ hospital ɔse saa ta na ɔdi hospital akɔneaba nti na ɔno nkwa wayɛ what busy for what kind of busy nkwa no wayɛ kɛde ka abɔ ɔba no obi hu bɛrɛ ka kyɛ sɛ momfa nkɔ police station sa wɔsɛ mayɛ busy nti mehwɛ me ba no nti memfa nkɔ police station okay nka nso hɔ a sɛne nkamfa so obi ama so obi amrɛ ɔhwee yɛsɛ ne bia wɔmfa nkɔ police station nti ma mbatɔ wɔn mu de ka abɔ no ɔmo mmerɛ papa sika da ɔmo de brɛ no ɔnka kyerɛ ɔbaa no ɔne nipa mɔnefoɔ ama ɔbɛyɛ busuafoɔ de wɔn kookoo ne nuanom yɛ good pa na ne nua baako pɛ sɛ kasa wɔn de wɔn kookoo esiesie wa because ɔmo nim sɛ driver no ɛde sika bi abrɛ wo da ɔmo nim etu ɔmo de sɛ ɔmo de ɔmo gya pade esi wɔ de ahwɛ akwalaa no na wo gye sika ne de wɔyɛ nipa bɔnefoɔ ankasa mama papa yɛ nipa bɔnefoɔ ɔnyɛ nokwafoɔ na de bia na meka kyerɛ mmaa meka kyerɛ mmaa o me se yɛ mmarima a yɛaba no yɛ nyina ne yɛ nipa saa o yɛ nyina ne yɛ nipa saa na mo kɔ aware nka mo nkɔ aware pa na nka nsi mu yie ka bɔne bɛ no wayɛ sɛ nka ɔba bɛnya ase de na nka wokuru de ɛto na ɛgye ne ho sika de wɔ abra obie nim sɛ bi onipa ɔdi saa wuo no ɛde biribi aba sɛ bi a monyina mo fa mo akwara na mode mogya pade asa kɔsi a wɔwɔ a afe baako mu a na ɔhyɛ hospital na ababa ati fie saa tan wawo mono ɛhyɛ dɛm ɔno wɔn yɛ no nyinaa wɔn na hwɛ no wɔn yɛ no nyinaa wɔn ɛna hwɛ no yɛtumi kan duro na wɔhwɛ n'anim na wɔayɛ wɔn nsa se na wɔafrɛ wɔn ma wɔte no na ọba fasa anyanyadie we nyina mu a owia na wasa ba bata na wasa batoto ayampia na me de no ka kire Ishmael say agesi ye ma ne ba lɔre fɛ e mo no lɔre fɛ hu sɛ sa oni nso ko hwini de bi ma da na ka kire wo ne so akwa bi na kyesa akwa ma wontimi na akwa ofie e ma me ka wasɛm wona osi a wo bena sɛ wo pa oyiri no na sɛ wo pa oyiri ampa ma wo gya wo ba ofie pebosia e de abɛka wasɛm nya oyiri ɛne sɛ wo ma ye charge sɛ ye mmerɛ lɔre fɛ ɛne oba no nyina mmerɛ ansa na wo gye bedu ha sɛ ɛne woni ngu ase wa bɛgye no ma me de metu mafo edu ba bi a ho ɛya na wo didi oyere na tem so oyɛ kohwini oyɛ dwamanfo ma ade na ɛsɛ wo ka sa kyerɛ no wonim sɛ oyɛ dwamanfo ade na wo nya no fa no koma na busuafo ana man ko be ko jena o na anim guase adwuma bi obekum ya na akwa no adwuma bi sa ade ye metan ama ade metan ba akokora wa brabom sa wo ye adwuma na wonu ukun ntawantawa na ukun na ba wa adwuma mu sa be se wa che adwuma mu fo ade akwa ni a mamumani na ho ma de meka se mamumani na ho na ge no so hwe na no kasa ne nsemi enye fa se ye be ma ne suba na ama ne react sa fa mene mo se sa ne suba tia ono so sakra mfi ho na no kasa bi nye de fly away travel consult for country wo nsem nyina akwadai wo nom Canada na wo pese wo ko express na say normal one na ne border from ye de ebema 1 year working permit visa Dubai Italy eno no ye de emau Qatar World Cup Mr. Combo package eno en ye de ma visa ticket reservations accommodation no bibia da ho e de ma de onya no birth set no passport but modia ne bra kumasi ahinsan bonsuom ho any head office wo frey 0243 421215 0243 421215 and doctor was say modia ne bra Dr. Mafo was so obema wo awo afa ho afa oba enu nti se mo ya wo afo na wo ma Dr. Mafo efrel sanso no awaware ma wo oba no ontumi enante akoda wo ontumi nante Dr. Mafo na dwuma kase pa eno no aton so ati ebisa ba se wo ben presby school no for bana onante ne bro be na nante 0244411099 0244411099 nanakwa Marco ene mabo me nsema mama Mavis pa se menyine tumi gina wo mona so seia anka ya mre be man say ensema wakwa nyina so san pɛ no ye do ba bo nsam kofi o si asase no o si se asase no a ɛda hɔ no se me se nya Mavis ka me ho a ye be se tumi asi obi ba ha wo se ekaba we wo ye kaba
oya kaba o pai na e kaba ampa so when free hand ko na ka for start awura de mabisi je won sam oba ne wo ba o free be man nchen a wo hunu ni say yes oba free me nchen 2 years 6 months oba man na sesan wani mu ya dai kofa bi wonya say jimi fo ba ne bi nti no wonse wontumi mfa bi akade na hawo wo ye be ma ugina wona so wotumi ye de ye esese wo ye bia enti ka maybe si free wo nchen ko hwini ba oba sansani oba ye de ne ye hwe anya yie mama ko kinkai mama message be he was also cheating with some 2 ladies whilst they were married. Even some small girl came to stay in their house called Amina, who is late now. He was sleeping with her. Nani amankada. Na say na say o say mema omo pema no. Emema omo pema no ne men kan kire omo emema omo pema no. Omo na omo yire no kra ye ko a hey dabra obi kodi because said you won see fam man e kire no to abe yisu mama oh me to abe no so twame ne bia esuro ya ne brofo dis ene ya wi ya de brofo baba be to aso woni brofo aba sande wotire so said you wo bi wa no akana be pese bi busa me ya friend say man no cry Gideon say enti ono oni oba adamfo oba nkasa ne hoda onfa oba anchi afie da adan na uware ya esese enti uwiase a wote na esese ye wukununko a wo ba yare no wote ha kasa amanfo ochewuska efisa wo yire eye adwuma wo manzi enti wo mocha musika wo so wo bo edan so enti wo mocha musika me pa ache wo wa ya adwuma bia ma obi mu hu donti wo yire ni muti a wote enti wo yire yankofo a wo fanti wo yire dwuma ba o bonti enti na wonya sa adoye ni firi mu mesra mo ma yensu nyansa aware no ye de nyansa na ekọ ye de ye ni padua nyina ewura mu bi na ya toto ni yie ye toto aware no ye toto ni yie ete se de wo toto kokọ no wo de to ba bi fa akwa ebe hye enti mesra ye dada aware se wo hwe na wo ba na akwa ware no mesra papa wo ya akokora de ulemu wo ya abrantia de ulemu enya fe na tade ba no ahye akese se wo hye se mesra fa wabrewa no obehye yo amawo eno de star bia nim eye de waduro no sa tade na se wo hye na mumu be fa baba wa mesro eye the time ase se wo twetwa kakra dozi pampam sei bi na wo gina kuaba ejinam se kuaba ejina ho gina kakra ni eniama ajiguo papa ese dozi de wo gina mu na wo ho ye fe na abrewa de ya pam ne yo na ye dia ma no adi emira fo ni bi crap star why eti for size se wo mu na akoa no wo be pa na biem o se fa adoma bom da wuro me yire ko bi ni o me yire joma ni o me yire joma fu no o se wo be biem ama wo a wo be tua because asa wo do ye tua eti tua nsa no wadi unyia konhoma because no fa ne ho 2020 unyia konhoma wo se ti den ye di ne kwa Dr. Gbedema Herbal Center ye the garlic precursor lime ne natural herbs aye Gbedema garlic bitters wo fu na ye kese eye srade na adore wo stroke Gbedema garlic mixture no big man capsules ne be ma wo ye mre pam a wo de boss no adwunso nkuruma me so wo de no big man capsules nefa Gbedema ko capsules ka ho na num ne mienu ubehunu se de ne yemase kro Gbedema ko capsules de ayamutuo ana wo yematim wontumi nja wo ne we so koko wo de ye Gbedema ko capsules Gbedema ladies capsules ne de ma ehuru wakoso ekuma anim ho yifi na wa ye clean dry na ye tight godesh powder ne capsules ne de asthma te shewa ne nyina ebeko enkai wo kan she drugland International Herbal Center enkai Ashaman Equus Pharmacy Redeemer Pharmacy Carnation Castle Tribe of Judah Frey Dr. Ewo 0248
288788 Alaska Star Enterprise wallpapers ahin fie no ho obi anim awunie duradum Mrs. Anoche Plaza Oben Prudential Plaza no wo se wo to original wallpaper wa Alaska ho kama beche 0554114878 0554114878 Evangelist Mame ya chia etiefo ni ahwefo radio ba ko pa utia unya futuo ne unya dance papa etie me de etie na me ka na wie se abrantie se wakone abeta akone abeta me ukoya ne so a se ni nyina babom ha but we de okoye ne tanama to ye opepa no to no beduru ya ne tano sa ba eja wanjo sa odi sa kane ye se atwe aba ne ya bro eni bi na ato abranti ade no wo nchen na ope se wo hwebodi esi wo pa na kuma ati o kuma se ya ti se nka be yanka ye kofom a na nka ye timi akana na wasa pini so be kofi never but atwam 2 years wa hunu so hwe 2 years ni wa hunu so hwe o se wa jai we ya ma no no afa ba ko de ko afa se ya che e se 2 na 1 ho 2 na 1 ho kra ne 3 into 2 no kra wo boka esen ni nyina ye wo ni wa negligence o se wa fi se asemasi me mama akola ne mobo bi we akola ne se di form no akola ne mobo mama sofu ni ne driver ya fa ohun adi kaka no mo de bre what is 46 million kitten to the damage that has been caused to this boy 46 million ye dey na me busa mama Mary afenyi say ye ba ye dey was a case we and was so pa me chow me say kurawura ba nti okwa ahimfie okwa ahimfie afi na no wo ba 20 ya ene wantimi anhwe ye na ye wi amekọ akobusa say ede ni betimi ayama akọ because omo form hu ni what the form no what is for na o jifa chire di wo ma wo yira mane say no de aba ye twere droma wa na wo sa hwe nanim se ni ma mi kokọ sia wo da benda sa kar pa mama se de ojapade ko sia wo pa na yenya unya sika nkoje ya afa na kokọ yisuo na ma media ko sia wo da ben obeti be wi atika na wi sana mo saka mo koko hwa akola nso form de aye wasa sa akola ya dwene e wo ne maame ho na mo ka se sia na mi jama akola no da waboa o jami hokoi o family aketo mi nim se anwumre mi nu aketo ni baba fie meti ya na maame adwane ko Cape Coast na wa ja wa de ya o se maame ne kira akola wasa akola na dwene ni nyina na ye wo afedia wo media nura kwa na ana na sofoka wasaka se sa send no urade yakop ansa na waba baje kwa nkra fa so abako so ye be sere mema no a ye de nkola ba wiase nkola nyame agapade o David nwom wo ha nkola nyame agapade ena o de be so ewo so obi agapade wo wa nani edi achi de ye nkola na ye bebu won akonta o wana wasoma kola nso so yire na soma no e ba ye soma wo mu yiwo mani o wo mu yiwo mani o wona wasoma kola ni wako die wu etese wayi na mo yiwo mani obi amua senye obaye anwo adofo ani aniema enipa do na nti na nipa nyanti se onim se sofu yi ni meti driver yi hwe no obekọ akọchi driver ya bọ ni minimu okurum ko anya sada onka wagigi adi uwie ya usa bes won sa metena ho ade ye no an se na amene ma me fa keto abi enka ho mama insecurities ya wa mu so no obate ana ne be mate na se mo nji mo hundi 2 de bia se obi eye obi se we ye a ha adwe ni nyina eka ho be ma no feel insecure 1 or jealous ana 3 no omo ombuno oba ni mbu be ma no fi so no hu ne se obro be ma ne so eno na akose sa ne ma we nya me de mama de meka ne se akra we yinti mama me in fact ni hu akra mera ho o he se de akra ne siti a mesre
papa no mbra from ni NCC aware ne de 2 years de oba no anya be ma foforo o ka se aware oboa sa me wanya be ma foforo nya de se be sa ba ho bi mesre no de wo se oba ne nsaka na obi asundue ba no onfama no na obi anko ne ba bi na omo hwe akra no akra we particular nti na asundue mra omo ntem because omo ye den aware na gu na so ngu ye enam se nkra wo omo ntem mama kakra bi ameka no akra na ma me re kra menu abema family way yo me da atifu nyina ase enawia e de omo adru time heba center aso ye bo biaya ye adru friend no time heba misha na free time hh heba misha no onuadofo anokwasem se na upadru betimi aboawo asi se tu nyare wase e de ama wa na time heba center so ye ena eso utimi di wani to na utimi pay ye dupa e friend no time heba misha na free time hh heba misha ni binom na etimi nso aboawo asi se mo ho den no so atimi akonkan ade ama oni padua no ebia na upadru ni bi atimi ato ade oni kiremu drugstore pharmacy heba shop lances chemical shop bi aton adru ebi atunduro nyina aton a wonsa be atimi aka adru a ye friend no time heba mission afi time hh heba mission ni bi na nso atimi anonom ebia na opese ofren ya ye number no 0244 417 669 0244 417 669 say offer time heba center any time hh for a bejo ofeso onuadofo a wotemen kan yare ohoi ya anokwasem se enipa se wo bi se dan na se yare kanwa obehia aye apomuden anokwasem se apomuden so yade ba ko onuadofo ho asem kan no dinye papa enam se nanu se kura na so wan hwenie na se free to a se de be ya obesifa afa wade no dinye papa enu nti ne yade adru efe no time heba misha ede abase onuadofo pebinom abre biara na anya binom anopa wi ne anwumre na entimi siesi oni pedua no emfa emaw entimi mbo ho ban fanfiri yarewa ho entimi siesi wanju ho fanfiri yarewa ensem anam se yarewa ni bi ho ase wotena se ema ne ba oni pedua so ewia ana se nyansu nso aso oni pedua ne so wia eho asam ka no na akwakwa yeden ede amaw yare ni bi ho no ma onuadofo sidesifa edini penya sidesifa tieti ni pa na ha ni papa wasasi so no ehia se onuadofo abre bia bo ho ban se wo ma yare npu emeto ewo kwan mu anam so bi wa ebeka se yare ketua bio ene bo no na enso behwe na ede no kɔ asamado obu ayase na na tia sisia na no ho ɔden pa na enso de bia me kasa de kɔ so ɛwɔ wedie nim honam nim no ɛya na me no mie no yenim ɛnu nti na ɛsa abre bia wo dwene ho na adwene ma ɛyɛ honam no nso sɛ ɛdeɛ be ne betimi asi ama wedie na na asa honam no nso atimi akwa onyehiam onuadofo na adru efe no time eba mesha wo yɛ obi a atiridi yare di unya atiridi yare tete pa ɛwɔ asase su a obehia sɛ obanu madru a ye friend no time eba mesha na atimi aboa wo abre bia sɛ ho na sɛ onom time eba mesha na ɛma oni padua ne sisi so ɛma hoɔden ba oni padua no papa ɛdema obu ho se na mintimi nidi ɛna manumu a atonti ɛna aduane die kurampo ɛnya mede anokwasem sɛ na sɛ wo ho na sɛ wanumu ato na sɛ wontimi nidi aduane besi wanumu a wote ba akotimi anu a wontimi ani bio a ɛna mekamfo adura ye friend no time heba misha ede ama wo sɛ unya sɛ adura bi na sɛ wono no mu a ɛno ɛna betimi abo papa asisi na bibia nso ayɛ kama ede ama nipadua no sabri a wotimi nkan onuadofo mekamfo aduba pa ede ama wo obi wo se anokwasem sɛ ne na wota ede ne basa awotimi tigu nipadua no so no ayɛ basa bonsa na wo de wo na wo so nipadua no anokwasem so kɔ na so obi amoa no ho ɛhyɛ mantwea baabi a onuadofo ya na ɛyɛ awerɛho obebisa no wɔse awo deme mintimi nya me ho hwee onuadofo ɛya padura ye friend no time heba me hyana nom abra ho sa wo watie ku nipadua so ho na mpo kyekyereche ya wo yo ho hwe enye ye wogye wo ho anje enuma nkoso ye emfa ma nipadua no unya adura ye friend no time heba me hyana so no nom a sabre no ɛna unya wapomuden sabre no na neoma hya ase koye de ma sabre no ɛna ɔde ho fa firi nyarwa nsɛm ɛna ni papi wasase so anokwasɛm sɛ amane o manya nyina ne sɛ ɔmo bɔbra no man pa apomuden anka ho entabre bia no ɔmo ba nanso nam sɛ apomuden ka abrabɔ no ho no wɔamfa anka ho ambɔ ambom anwere apomuden ho ansiesie abre biara na wande wona mo na yare abɔ na afi na wogye ho anje afi bonsa na wo hwere wo nneoma pii ɛwɔ abrabom ɛno obi wɔ hɔ no mo se anokwasɛm sɛ me yɛ adwuma
nneɛma kakra na ma brɛ na ma akoma ɛtee so ma akoma ɛbɔ pɛri me ho kura me yɛmtimi hye me na afei na mehu deɛ menyɛ me ho onuadɔfoɔ ate me nka ɛne wotumi sɛ wodidi yɛ deɛ abɛyɛ bia nanso so tea na ɛte a mesrɛ no madu ɛfɛ no time ɛba me hyɛwate ɛnam sɛ ɛnɛ sɛ onipa omogya asɛm mpo ɛntimi nkɔyɛ wɔ nipadua mu a ɛmo akoma abɔ kora mpo a ɛbrɛ ɛne wo hɔ no aso tea na ɛte a onuadɔfoɔ no madu ɛfɛ no time ɛba me hyɛ ɛne wonom time ɛba me hyɛ ɛnam sɛ tiridi yare ana sɛ tiridi muawa no ɛba wo nipadua mu didi fa do mogya na fi ɔmo kɔ wo nipadua mu na ɔmo sɛ wo nipadua kɔ ane nti no wobɛhia sɛ ɔbɛnom time ɛba me hyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛtumi aboa na ɛyɛ tiridi muawa no ɛde afiri nipadua mu na abra saa mboawa wei ɛyi sɛ wo haw no ɛde afiri nipadua mu no na wɔ mu asiesie ama wo nso watumi ade wo ho ɛwɔ asase yi so ɛna wokɔ baabia yɛto aduru a wo nsa bɛka aduru ɛfɛ no time ɛba me hyɛ yi bi obi wɔ hɔ no mo sɛ medaa me ntimi nna makɔ kɛtɛ so no hɔ na matete me yarewa me haw nyinara asɔre nanso ɛnɛ mɛsrɛ sɛ wobɛnom aduru a yɛfɛ no time ɛba me hyɛ anɔkɔ asɛm sɛ saa aduru wɔtumi boa asiesie nipadua na abrɛ tipayɛ ɛne afei nso kɔ kɛtɛ so wontimi ɛnda no ne nyinaa ɛtumi agyae obi wɔ hɔ no mɔteka mu ɔbɛda sisi a ɔte adwuma mu deɛ a ɔbɛda ma wanhwɛ yɛyi nadi nanso anɔkɔ asɛm so kɔduru fie a na ne na nyinaa yera onuadɔfoɔ no mu aduru ɛfɛ no time ɛba me hyɛ no ɔpɛwiane anwummerɛ ne ntimi mboa nipadua no abrɛ a wayɛ adwuma abrɛ a honam tutu wɔ yɛ obi wɔ ankɔ bɛkasa anɔkɔ asɛm saa sɛ onya nsuohyɛ bi de miamia no ho na ɔpɛ nku bi a no wɔhyeɛ ɛde srasra no ho nam ansa na watumi ada no onuadɔfoɔ de nom time ɛba me hyɛ sɛde bɛsi fa boa wo nipadua no akorɔ nipadua no ɛborɔ adwene nteaseɛ so wohia sɛ ɔbɛnom saa aduru bi anɔpa awiane anwummerɛ na atumi aboa wo ɛne wokɔ drug store pharmacy herbal shop lancers chemical shop biribi ɛto aduru biribi ɛto nduro nyinaa to a wo so wopɛ aduru a yɛfrɛ no time ɛba me hyɛ wo nsa bɛtumi aka bi wopɛ sɛ ɔfrɛ yɛ nama no nso a ɛyɛ 0244 417 669 0244 417 669 sɛ wofrɛ time ɛba center fo yɛbɛgye wo fɛ so saa nso yɛwɔ aduru yɛfrɛ no time hh herbal mixture time hh herbal mixture ɛyɛ aduru a onuadɔfoɔ yɛde aba sɛ ɛmɛboa na ɛndi akagyinamu obi wɔ hɔ nom a nokwasɛm sɛ ne yɛde ɔyale aduru a wanom a ɛntimi nkɔ nyinara no ɛyɛ sɛ immune system no ɛwɔ fam onuadɔfoɔ me ne wo mmienu yɛ adwene sɛ immune system no yɛ asrafoɔ wɔ nipadua no mu a ɔmo na ɔmo kutia nyarewa ɛwɔ yɛ nipadua no mu yareɛ bi mpo ba a ɔmo na ɔmo bɔ ɔho ban sɛde bɛyɛ yareɛ no ɛntimi nwura nipadua no mu nanso ɛduru baabi a yɛ na ɔmo nso ɛnam sɛ ɔmo adwuma ɔmo yɛ nti no ɛtiri baabi a na ɔmo ayɛ mmerɛ anokwasɛm sɛ nɛ sɛ wo immune system no ɛyɛ mmerɛ a ɛgye sɛ deɛ wasi dan na gate na ano obi atumi wura fie hɔ nom bi ɛma no yɛye ɛgyebɔ sɛ yareɛ bi atwa mu frama bi ɛbɔ a na ɛde nyarewa na ɛbrɛw na ɔnom aduru ɛfɛ no time hh herbal mixture ɛbɔ ho ban ma immune system no ano yɛ den afei ayaresa na wopɛ a wo nsa tumi ka ne ntɛntɛm obi wɔ hɔ yɛ bɛrima paa nanso ɛnɛ ɛnam immune system ano ayɛ den nti ɛne ɔno ɔbaa ɛda wayɛ bɛɛ ɔbaa anokwasɛm na adwuma a wɔsan kɔ tumi nya ahoɔden ɛtumi yɛ no ɛnɛ bɛrima ɛntumi yɛ bɛrima nso wɔntumi anyɛ wasɛdeɛ no w'adwuma ɛwɔ fie a anokwasɛm sɛ woanhwɛ yɛ a na ɔho akɔkɔ yɛ abufu ɛwɔ fie ɛno nti ɛnɛ mekamfo aduru a yɛfrɛ no time hh deɛ ma bɛrima biara sɛ pɛ binom na ɛntumi mmoa wo bɛrima bi wɔ hɔ nom anokwasɛm sɛ no wakɔdi mpa bi so agorɔ ama ne ti anyɛ yie wakɔakɔnya ɔhaw ɛwɔ ne mɛɛma asɛm mu anokwasɛm sɛ wohu sɛ ɔbɛrima mu hyehyew ɛmu yɛ wo ya ɛmu tetew anokwasɛm sɛ bɛrima bi wɔ hɔ a na ɛmu tumi keka no saa na afei wakɔgyina baabi obɛtitia po saa na afei kora mpo na sɛbe ne ho ɛsane no bɛrima ɛnɛ wote me nka na sɛ ne wakɔ so ɔhaw w'ani ahoyɛhia yi mu wohu sɛ ɔbɛrima mu yɛ wo hene ɛmu kekaw ama afei wotumi titia ma no borɔ so a mesrɛ kɔpɛ aduru a yɛfrɛ no time hh ba mehyɛ no anonom aberɛ nom saa aduru wei no ɛbɛyɛ wo ho adwuma ɛbɛsiesie wo papaapa ama woatumi ade wo ho ɛde afiri nyarewa ho bɛrima ɛnɛ wɔ hɔ nom a wɔhu sɛ nokwasɛm so akɔdi mpa bi so agorɔ ma ɛfiri saa berɛ no sɛ ɔbɛrima mu hyɛ sɛ yɛ wo ya no wohu sɛ nsuo bi ahyɛ aseɛ gugu sɛ nsuo no ɛduru bɛyɛ nansa ɛkɔ na nsuo no asesa anokwasɛm sɛ ɛduru baabi na nsuo no ɛmu apiti sɛ ɛyɛ nkwala koko no nanso anokwasɛm sɛ wohyɛ box a ɛndi sima nom na ɛmu nyinaa afɔ ɛnɛ sɛ woyɛ bɛrima na wote me nka a hwɛ sɛ wobɛnom aduru a yɛfrɛ no time hh ba mixture time hh ba mixture na bɛrima ɛntimi ne wɔ akagyina mu anyɛ saa ɛbɛduru baabi no wote sɛ dwonso nso de wo nanso anokwasɛm dwonso no abɛtaa bɛrima mu nanso ɛntimi ma abɔnten anokwasɛm sɛ nɛ sɛ wohu sa dwonso de wo na woakyema ɛfɔ so ansa na kakra bi atumi aba abɔnten a mɛsrɛ sɛ kɔkɔ pɛ aduru a yɛfrɛ no time hh ba mixture no no mo ate
ɛbɛboa wo ɛbɛsiesie ade wɔ akegyina mu ɛbɛboa ma watumi ade ho yarewa ɔhaw ne amane biara wokɔ mu no ɛyi wo ade afiri hɔ me nua ba nso menya wɔ hɔ wɔ abra me sɔre soɔ no anokɔ asɛm sɛ wonya ɛdurɛ ɛfrɛ no time ɛba mehyɛ na ɔba no nom a sɛde si fa siesie ahemfie hɔnom ɛma ahemfie hɔ yɛ neat ɛhɔ yɛ kama anokɔ asɛm sɛ duru baabi a wobɛhwɛ na ɔbaa nkeka wa bi aba hɔ obi kɔyi so obi wahuru mpɛ na wanya ɔha wɔ ne maa so anokɔ asɛm no bɛɛma hyia mu a wote yaw nsuo bi egugu nkabɔne bi aba ho saa sɛ gugu ahemfie hɔnom ama wotiti ana hɔ nyina ɛyɛ ayekuru me nua ba paadura yɛfrɛ no time ba mr na abra ba no mu saa duru wɔ me nua ba ɛbɛdi wɔ akegyina me se wankasa na wode adanse bɛma yɛn ɛnti woyɛ ɔbaa nko ade a ɔhaw biara wanya ɛwɔ wo ma asɛm mu ɛwɔ wahemfie hɔnom no na wo paadura ba no mu ɛbɛtumi aboa asiesie hɔnom ɛde ama wo de a na ɛyɛ duru a yɛfrɛ no time ba mr na ɔbaa wohia sɛ wobɛnom ɛyɛ watenka na ate akɔ a wɔadura no time ɛna wokɔ drugstore pharmacy herba shop lances chemical shop biara won sa betimi aka dre bi empo wa chichi ni benche no atina wonya bia ofre na mane no ben hyehyɛ ne da mane card abroba bi biara o wa wote yanka wakasa fidie so okɔ pf apidan kolinak misty herba dani herba kiyenji herba center in Brom Abidjan house ne atonsu Monaco junction won sa betimi aka bi na ma no 0244 417 669 0244 417 669 medase papa pamenia bema yemakwa badeba akoma 87.9 FM so nyame eya adomu amia medie mu oba pani Cecilia Jimendua ya yeta fe no abrewa boga amia nkasa me mame wafiri mu meka me mame a na che se mame oye me mame pa ye fe no oba pani Cecilia Jimendua yeta fe na abrewa boga memende ya na ebe ya yie no ewo adwumam kenkase Antoa Road memende ya ewo adwumam kenkase abrewa boga yie no dana ne ben memenda we yanti ya bomodiya na ebejamme ha na yentumi enkra me mame na enyefe me mame keto asinti ewusu ta fe na dwo akona ma wono e London meka say waba obebo ama ye abrewa boga ayie no adwumam Antoa Road ha nti memenda nyame ya to mo mejam ye pa hyene so ema me say eye Josie ewia Josie fashion no e na asomata de fefefe kama me de etia say ye obom so woni meet me the sports edin hwene munti wo patade bia watade bia bepam majo empam friend was 0243 433 465 0243 433 465 and she's so ama me rig fefefe ya she and the member woman bi she me say Maa Akos we rig dey eye me fe meko na she's aye bia ma me na me say wo kuma say ya stadium woni unity oil no and na edi enhwene mo friend 0249 155 776 0249 155 776 obejo so kama na 3p garlic mesha de edreway metre so ama sorry senon so ema me ya de one garlic and I vitamin C and yaso anu anu nyina ka won ye de agumu eye natural edreway ya fancy am and ya fancy jaso wo funa ye kese why kese do sugar no wosro o pressure no wosro wo funa ye kapu wo jonso tentem te hye wo ba mfiti kromu mesro ya de bia ne wudi asie ne bomodi ane kwato 3p garlic mesha ne bi na ubedi one dance ya me frepiwa e was 0248928824 0248928824 Daniel ba Mr. Kolinak Apidan ene Angelos okofumase ne kemka show bia mu a 3p garlic mesha enye na no madre betimi am wada yie ubedi di yoba ufichi krom bibia ebeba kama be ma so ubetumi anya hode yakwaye adwuma eye grow fine emojadro yede koko na ye konokoto grow fine emojadro yato ne dinse Maa Akos adro esanse e mai bi anom enwo so mfa so meme bi di ho adanse Mr. Kolinak Ashtamrom smart oboase Freddy Mess Apidang smart herbal ehonyina ubenya bi kemka ne ba shomo wo sie ka ne na mo gina to grow fine no ento botro ba kutonum tonsia todu na abeko na shote 0244596532 0244596532 na ene ubaji loan eye fido loan ema obi emuwu mfaso fido se ube download fido app no ewo Google Play Store within 15 minutes so mobile money wallet ni adwuma na wo Ghana card no nko anu an yehia ye be mo abobo ne bi a kire yen me pa cho fido for ma loan na wo mo nka cho se ma wo mo sika ento ma wo mo sika nto ansa ne ma loan unya obi nya
kasape no one say a frosters in Mr. Cho every salon now what general dial star 711 star 999 hash star 711 star 999 hash name rocket yen yade pakum capsules aba abadom Ghana mema bema wa yemrenum oba wakoso kumenum nyanom Jenikyo ebe clean obema wa ye tight na e wa ye dry me vent capsules wa wo Johnson tentema na jo e ya na wa yase e yo ya support mema e wo mo prostrate ne metfagen wonu a utumi eda ye mojedi afusane ye e wo nipadua ne mu acute sciatic pain so to aseju wiwim wa wo da na dwa wuntumi na onan ne nsa ye tititi wo de e ye metfagen akokra ene abrewa no mo ko jogging rock na di nroi baye wo Kumasi Alababa Abu Station one School House in addition mo frɛ 0248885040 0248885040 na kyerɛ sɛ wɔn mo enyi wo so sesi a Ernest Herbal Industry ye Ernest ointment no ɛko stretch marks ɛnka wɔn mo trom ho na mu ɛyɛ ɛkoro nantɛm apropro yi abɔdwesa na nsewa aba abɛguo ɛyɛ widie yie kɔkɔɔ tuntum chocolate udia no ɛnkora no fidue dim nyinaa ɛnsra ɛyɛ Ernest ointment awake natural capsules nso ɛma gyina ne na so ɛmoba fichi kromu no bibia yɛ kama ɛma wunya atenka wapetete na atokɔkyɛ so wonu ato a wobetumi edidi boost immune system no ɛyɛ ma ne mema edro Fred doctor ɛwɔ 0245 079915 bema edi Ernest ointment ho dance bi akyerɛ me a ano ɛden enti wodi akɔdɔkɔtɔ Ernest ointment ho namani yade bia ɛbɛkɔ 0245 079915 0245 079915 ɛnkra wo kanhye wobenya bi okofodua gaps in the light dry right be no ubenya bi nkoko wusko bi hillside and a beef massacre so from Monko tribe of Judah Kumasi Daniel ba mystical na kapme and a Chris K ofre ye Ernest here Ernest ointment no also ubenya bi etu na shane so emame say grace gift de ayaresa ya adomacha de edema wonom enu nti yade bia eye prostate cancer enlargement awo na mope wo ba koso kumanu ne mesai fibroid stroke diabetes hepatitis ABC and D typhoid fever malaria ulcer yade ben clinical ye wo enfidie wa doctor for ni medefo grace gift ba clinic and laboratory services Kumasi wo hwim school junction or hwim amount from Barakasi road enkrani wachimota ya ben Petroleum Bangalore, 0543 320030 0543 320030 na Emma Wonsa Enkebi. Dawood Eba Hospital, Dr. Dawood 360 capsules, Dawood ointment, Oba Bema Sisi Yadia Mututio, no Dawood 360 capsules, Dawood ointment, na fetchu to wapo no wapo so, Febi Dobra Sawa na fetria, Ubenu so beto, Edro Bakwa, ye cha chedia wahundia ma doctor, and no, Fred doctor was 0244 886437 0244886437 wobenya bi wo pharmacy heba shop bi mo enyena kafefe was talala edro ba ko di mema ne market na monie kafefe capsules ebo adwuma di kan efre Harriet emami ansane yento so 0207 183819 0207 183819 0207 183819 kafefe edro no meso bema wa ye mre wo mpem ade ade sambe mehi unso fita wo be ma no oba enka wo ho wonso woni be ma da oni atenka ensansa ni krokro gu be mu ene ma nye unya kafefe talala danie ba kole na apidan smada ba wo boase no wusko bi ewo enkoko medi number na ma fe Harriet Sesia na ema wonsa enka bi afa ye ntwa ye ho mre ne ba ye be kwa o ma no so ye 03 224 98035 03224 98036 03224 eja bese sadia adwuma no so sika na hye ene oyese mesan kokopɛ adwuma foforo na mesan ye ekire kra de twa ba me konyae no abrantie se ahyawofo ene ye twa ba adwuma gedi ase de an 224 ene ye twa ba adwuma eti me pesa me bo adwama nti na me se me twa ba adwuma ma asam ne ye mareho eye meja obefia na sa mesumi wo fia obefa dawru me se be chance kama otimi bo ma na chance na momo a me ya hyawe ni e tutu ni e dwama moni e okoba hyawe a na wa hyeda akra se wo kwa adwuma obekọ obeba na ade asatum wo se me kwa adwuma nso oboa okoba hyawe na me se ade a wodi ye mi de mani nye ho kra nipa nso wo ho no me sa na me fere me ntimi kwa mpie na me hyedem saa
to wayɛ saa na sɛ mebu fu na mekɔhyɛ dɛm hɔ nom a wɔde ne ho hwima ɔkɔhyɛ ne papa fie ɔkɔhyɛ hɔ nom a bi hɔ nom a 3 days koraa ɔma fie ada ɔbɛba no ɔba the same thing no ɔba bɛyɛ nsuo bi da yɛ aseɛ hɔ nom bɛrima etimi kɔkɔ tum nsuo no yɛkɔ hɔ nom no ɔmo si yɛmfa serva nkom yɛmfa mpaboa nkom ɛnso abranteɛ mimi ho nti wɔtimi kɔtwitwa nsuo ne mpoa ɔde serva tuntum nyinaa kɔ nunu nsuo nim ɛde mpaboa nyinaa kom ɛdɛn nti na apɛ sɛ bibi nyɛ me ma yɛ ɔbɔne bɛn da bia ɔkɔ kankye gu nsuo nim de di nsuo ne mpoa ɛyɛ wodi n'akyi ma ɛhɔ nom ne nsuo mu ɔna ɛkwan wa ti sɛ wogyina fie ɔno ma me ɔkwan ya mani di n'akyi paa me pɛsɛ mehu deɛ wɔyɛ nti ɔkɔ bia me gyina ɔno na mehwɛ deɛ wɔyɛ ɔbɛkutu nsuo no ma yɛ saa owie a na ne bu afu na ɔba na ɔkasakasa na ɔba da bi nsuo tɔ kɛse paa waba bɛgyina nsuo nim na ne yakopɔ nsuo etoi sɛ meyere mavis sɛ ɔkɔ abɔnten na sɛ obi kyɛn 20 pesos koraa mpo na ɔde tɔ nsuo no ma agrada ntinsi na pampam ne nku no owie ni wasa ɔde nsuo foforɔ asan abodua nti ne deɛ na mesuro paa na me se ade na asuro dabi mimi asɛm na ɔka yɛ no deɛ wo se ɛno deɛ na wosuro paa na kyɛ sɛ asɛm na ɔka bɔ odua no na woyɔ ma menyo bet mimi wɔ nua mema ɛde asɛm na ɔka yɛ na osuro ɔse sɛ bɛɛma bia wankasa bia apart from nua mema mo ko oyi wo mu firi ma nka me en ha me but odo mo nyina ka ho me so meti we ɔka ne sɛn sɛ bɛɛma bia chaw 10 pesos and 20 pesos krampo eto nsuo no ma nsuo aso masi enku enti ɛwa na me se na edenti na me no te wa na me nya obone bia na obie wa no bia na wo bɔ me bia nti wanka hwe na otwi fam so na ɔkɔhyɛ dem na ade kyia no patututu me faafo na me frɛ me ma me na me ka ade asi nyina akyerɛ no na so na so wote we nyina ho enso wo mo obi amane na me se nsɛm na me ka sɛ awaresɛm de yɛntɔn enti bibia ni a me fa ma ade nhyɛ dem enti me so ya na me fɛre sɛ bɛma me ne te hɔ no me ngyae no nso mesa de na asɛm aba betu dwa na me wi amasen atena ne ho nti no sa na ya na me fɛre ɛna ɔsi we de anya fɛre asɛm o we de udi agora ubewu ɛna ɔstuma me na bae na bae no abrantie bɛba ama ya da ne dua na me kunu gi de wansi fie hɔ 1 week wansi hɔ da ya 1 week na me na ɛse wɔ bɛkɔ nam se ne ɛde ɛkɔ ahoma no so ɔse glaucoma yɛ tɛ w'ani so yɛ risi anasɛ eye cataract eye pressure ne nyinaa ɛyɛ nidaso herbal clinic hernia fibroid enum nka pressure hypertension sisi yadeɛ stomach ulcer bɛma wayɛ mmerɛmpɛ mu hepatitis ɛyɛ nidaso herbal clinic wodi ne baabi afrɛfrɛ mira mpacho media ne kodopeku ɛne kɛsɛ firi atonsu market mpaboa papa ma mentia atonsu market na baasi mma no mo ton nyema no ento ni makuro mu tie mu papa na kaka mo kansa ye bese ne papa no se bi ensem obo ka bie no wo umusa na sama ne nka se ani da de bia oboa o so ba ma ye tie ba de se wo na wo tie to ba no de ma ko me se ma wale ye ngo chen heavy ba ma ne te o so na go dia na o te o buso o me se o buso e ba se emo o e me bi no suba no na mo nya sa de se o te te ma no so ba na buso abo se ke de o de ate to ba na de eye ya mo nya sa ne ha bi fa wale ko nto ba no on ko ne ba bi won ko trase wo mo se nkra so be ko ayo na si jem o ko ne ate te ne dia o tra o fie na o di wa ani e beta ya me munya sa mukram ko na zama no mo bi de boya wo anya be so no boya no so ba o de fezia no bi medi me da se o de ni ba bi afrefre Rabi duma na afọ Rabi yankwa ye ni aba ma no ensama o kan ina ni nsem sisi so etimi ni aba no wa na bra boye mu oni be ma ni nka mbom onko bo ne bra no on so mo ne bra na mbom o mu aba ma no na akwa na oyale no o mu nhwe no
Medase papa meniaba na eni da so ho no consultation laboratory services ni na no ye diagnose asa ye treat gonorrhea syphilis urine and prostate or pregnancy test malaria test blood group no and hepatitis and that typhoid ni na no ye ho lab e we yakache within ba bia frefre hello Maa Akos papa bi mira papa bi yankwa mpa mi diane joa mi do do ahima papa bi nyame so abana ma pa amobo na oni abema da bia na me ka program we ya program atu so adia wo pe no ye dini dem o de uni so pe ngwa jo my ko ya pe na chiri na wo na ba so pe ye se mi ya ba akra na ya te ba ya o me ma ka akra na la bla ni se wa ba no mi so wo se na bia ye nyame ka mo ne papa mo Yame insha papa Joel any da so I back clinic me bonda wuri enkran tabora Alhaji Walako Junction Kumasi Patase brother man kwada so estate Bono East Chima na for go so no ti region one wo ho 0540 864-232 and that's so 0540-864-232 umame eweni da eni yade opapa friend number ne fa no eko udin ene baby afrefre yeah Marco, good afternoon. Good afternoon. Pastor Kasa Free Tech. With the Marco, I dare made the messer and say, may Germany be my name. Asre or Barno near my men papa mo a bush of was you just was almost for the answer the man. Now say near Bano solo. Yes, let's say offer an intro ne Bano. Now that the Bayman because it's a Bayman as a Maoka Biano no cleaning. It's one say, or by said mammy move a bono a scassem. Who say no cray? But what was what another didn't do? Or by no idea the brow or toa near Banana, the other any Unes canoe or Banana can free. Like a person would be sad to say, what about the pen or Bobani Jetri Diana? What money Jetri or Juma was a member baby in Kunu? So, and I say, and a bit mass open, and I say, so better for 4. What they are Juma won't give up the security, or because I can down the quiet. Utwana uye memasem ene sa obruni nia we o se sa oti we e sa wa bobo o pese oba ye dey e sa ba ti ma ko mi de tete ma me se mi sre me ka me papa mo evangelist ne pastor Julius ne wo we me ka madaroma ye me ma de be ma du no wa emre to de ma ye sre mo ne ma amre so ko fa be ma dia o fra ni tu ne ba no se dia na ayi kanona ne ye sre won ko na mama Akos Meda se papa mafaba akujina so dada me pa cha kasa ne enko me braso we di ni ba bia frefre Obako mira yenkwe ana ho you so a champion brofin kwa mo highway ana me jama funta wai tam ko mo na Obako ye be sere me ma no so je wutimi oba wale no wonya wale ya wale wutimi wale ya wonya na me brofin me be tima wale me wale ni me hia fa ga hia na wo be wale ya be ma pa be ma Mr. Bedma won't be Marco Humano, or more than Pacino. Then the dear was a Comobono, or Muna Kurake, or Mupe. So, your bay, one you saw, some memory, remember where Marco Humano, almost a year, some memory. Oh, bye, what's it? Bye. Ahani adimu na pese Seneca Practical Skill Center se mimisa se anya bia no wo nsa no nwuma ka wo pe baabi atena ye adwuma ye betumi ama baabi atena Ghana ye betumi ama baabi atena brochimemu na che se meka se Netherlands krade ene adwuma no ebu wo ho a ye pe skilled workers ne ye de wo makọ ho ama wo makọ ye adwuma wo ho a edru baabi kra betumi abefo abusua nyina efri Ghana ama wo ba beka ho e wo Netherlands o ntimi se wo adahye so ye wo lecture house ene wo conference room so e wa say ye di training Crofo, ye be ma baby a wo betra wo be ye adwuma be fan crofo atete wonum enu nti no bomode a nefe Seneca Practical Skill Center e wo 0502 767027 0502 767027 Iona Pharmacy at the Pilot Capsules and ointment Cocoa Dretare onum capsules no e be shi cocoa no wo yam na afa with the ointment no etwitwi cocoa no ani e wode apie no e be profre 0597216047 0597216047 mo ntimi enwremo mo fa enche nyame ya domo a e kire ya we be ba se de abusu apani esame e champion se wote agukansie ni agudie mu wuti ase che no a afi ne ye be wo obetena se